ato oma oman puntuo ye die ne nkoso enonom ne agyanom a munsuro hasuo na mosore fa no pabosio mo kwate hasuo epre ema botom ye ma abosoa epo ebam ma ensoro mo ye foro so enya bibidie sai na menka nkire mo twedi ampon onhyira mo radio papa abozege. Thank you. I can't say we dealing with one of the bank I have Basia, that is a boom morning so now we bring a bench baby. Baba, Yankopon Islam, Papa, Yankopon Islam, dear, and kind put the pollen again, so dear Juma we Bahan Pacon, Jitum, Yankopon Islam, any fan. Baba, no, what kind of mamma and Papa, when Yankopon count, you know, the count woman, the Yatro. Boba, I'm a Hufamase, and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamishra will be great. Ghana, Adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Radio Papa. Thank Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan FM.
Obema mini amedie, Obema mini ameshe. Gumeni mase. Ah, hey. Taran, banana. Boom. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emam ate ediba Ahenkan 93.3 tie. Eya neye no kwario. Nye trosem na kabia. Eya neye no kwario. Medeme. Afe kwa de meni megwase. Medeme watu yonko swama. Medeme obatu Yesu nkuaso. Na wa ye dey. Na wa san ye dey. I don't pay what my money a mess. It's your friend. Hey, I know no carry. Say the man in my glass. You made the crab on you. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emam ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Abusia for yemfa sedan fa me Awurade biem ne waye bro adwene ne ntiase so. Yes ye besi nkonwa ne adwendwen ho aye ntimi ntiase. Adaje ankasa na beboyen. Sansani Awurade aye no. Yes ye take stock of our life. Na ya hwede ye asisi ewe yan abrabom. Na ni nyina mu no Awurade da so kan ye ho a. Enipa ntimi ntiase. Enu ntia no pai se aye Awurade ne pe na wa ma de patchen wa. Ahobrasiem me pacho faseda fam Awurade. Ka bibi kire Awurade wate. Oni wabusua nyina. Eni nti gina wabusua anemu. Na ka bibi fa kire Awurade. Mimi gina wabusua anemu anopai. Na maka kire otiasefo nyankropon. Se aseda enkanidin. Aye ye enkanidin. Enra nwumra ye koda ye se wufuo. Na edidaso nim se adepa bechen. Ewo mu se ye bompa ye de ye nkra hye Awurade nsa de. Nanso so yesi sade ye bechen. Sade ye besan. Eye Awurade pe ene oni mu asem. Se nyankopon ya ma ho kwan ma no pe. Yada sorry a. Na ye wose ye de aseda de ma Awurade. Hwe ye ne nkrofo bi na hye afi ase. O de waka kra kwa akire. The month of April ya ye womu ye nipa bebre na ne hyase nanso bepim enne ye the 27th day of April 2022 enye nipa ri nyina ena omda so ti ase o de waka ne tenten kra dodo enre ya ade e bechi anopai ye ne nkrofo bi ne koda enre ya yo but anopai omo nkan ye ho hwe se ba ni sei a se ne de bia meka kire wo no eye second chance na Awurade de ama wo se ne be ya sa second chance na o de ama wo no wo betimi asan e de make amends of eniema biara e call bone ade bia wususu se ankoyie enra no ade achew enei na je se Awurade do wasam wakwanya se wo betimi a rewrite the wrongs enioma esisi ye ne ankoyie no ade achewi na je se wasanya akwanya foforo enti hyase se ne ankoyie no wo besiesie na no pai he ne esi enra ne de wo ye dan ye esi onsesa no enyeye
me say nia esi enra no wo ye dan ye anya si se wo sesa na enye yie wo dia no say wo besua bibi de afri mu na wama na bɔ wo ho man eni nti enra wo borododo eye atwa so ate ase e wo se wo sua bibi de fri mu se enra me borododo nti ama no pekura hangover ya achewo unse wo kiesu rough hangover no enti dia wo se wo ye no say wo besua bibi de afri mu se enra me borododo enra me man konim di nkonim enti anope metete so anase na dai metete so ahu utwa nkonim kakra bi but o ma ne boro so a ne esi enra ne besan si ne enra akasakasa bi koso hwe osesa na enye ye akasakasa na enye asi ne wasa wo ye ne se wo se usua bibi di free enra akasakasa ni mu na wo ma ne guide wo ene se ne be ya bibi anya bibi ya ne akasakasa ho ye wo niam ne bi wo no mu a wo hwe didin ni wayi wani so ate ase aha enti ye usua ne saa na ye ma ne guide ye ne asi nra ne de o ye den ye enya asi wo sesa na enye ye ano pray me do for mame mo akwaba na me mo achen emfamra agya tumu kasafidie Ahenkan 93.3 FM Jimedi de Ibrahim Free Sabre kopim se nondu be bo munim dada eye matching your most authoritative social political and current affairs talk show unyanti o ba bia fearless and factual eye hayape ye kan se ne etie no a enu nti sa no pe wa join ye ne a ya da urade ase awie no na e wo se ye de amane bo e wo ho no ye de emamo enu ti anope wo ye nkonwa siem no so ye bedi nkomo bebre no a odum se na no na be to monten so se wo kɔ enkran a Opera Square eja ato adan bi mu wo ho no mo amaso to so no asedwere be anope ye be sua bibi kakra de afiri mu e kam yakɔ se Ghana afibia yeti eja to market we mu eja to we mu ede ebe na yen susu ye betumi aye ebe boa yen ama eja a wo beti na to ha ema ne mema dwadifuo yi a omu bri omu moja ni epesika na omu de akofa nyoma na just a seconds and I say one day pe na eja to mu asini nyina yen kasa on my Ghana no yesua bibi di free mu ana de bi eja ni tomu wi a ye be hwehwem petre na santan obete yesi fire service ene Ghana police service omo ye hwehwemu omo mfa hwehwemu no ensunsanso ne meto abonten na yesua bibi de free mu adentia Ghana fire service adentia eja to ba bi omo se Ghana fire service omo se ye hwehwemu ehwehwemu no omo ye no omo mfa meto abonten adekode potin esi ye na yesua bibi de free mu se mo ye hwehwemu ni wie na mo ankasa mu kipu a enye ye ne mo net market ho enti mu ye hwehwemu ni wi a enema ahodo ekofa agya hyehye ne baaye no yenya ye wo market mu 24/7 no mo mfa hwehwemu no nsunsanso no emeto yanim na ye nsua bibi mfiri mu Ghana de daabi o daabi debia ye betwen ama de boni na si ansa ne akofa ho mrante ne maba wa eti brofo akese na o ma be kire mu ye wi a na no ano no petre na sam ne ye diakogu ade echi ebesanya topic foforo asan abetena so saa na ye de ni sei bu oman no a oman ne be da akọ nanim eja to ba bi a ensunsuanso no afia service fo mo ka kire nse ye hwehwemu no mo hwehwemu wi a mo mfa mra na ye nsua bibi mfiri mu na mo hwehwemu wi na wo mo docket mu saa de a emo ayen so ade ase ena no sei eja to asene plywood company bi mu omo be ka kire so mo hwehwemu se de be ne si ye se de be ne si ye be pem ne ye nte hwe okoka obeka se wa me bisa yen yeah man na unse enra ye hyenkomo biase ewo asuojaman asuojaman eno no wapue mantem ha ya akosomo area ho no ano aha ye hyenkomo biase wo ho no mo a ba beto monten so se ukọ ho a enkwada nketenkete maaywa no ye so omo nyenyem rough na omo MP a wo ho no mo honorable Thomas Ampim Nyako ni bu afu a wo kire se e wo se ye hyase wo ye behwehwem wo wa kire abofra bi anyem no na ye mpanishew ono no de ususu sese ye ne se beboa ama edi hu kakra ebeba ho wo awutie no onu opani ni ya adwene se ye hyase se ye panishe a ebema mpre wanyinsa ne tubetwa kane no na bi mu kire se e suku a ne bo odin tia ene free senior high school aba na so still nkola de bebre no ampeso meko school
ɛna no ne yɛtisi akyire ne yɛbisa sɛ ɛdeɛ bɛnti ne school no ɔmo nkɔ ebi mu kyerɛ ɔmo reasons baako ɔmo kyerɛ sɛ baabi ɛdo ɔmo kɔto yɛ no ɔmo awofoɔ nya sika ɛmfa ɔmo nkɔ hɔ na kyerɛ sɛ baabi a computer ne de ɔmo kɔto yɛ no emu wa kakra mienu ebi mu nso kyerɛ sɛ ɔmo kɔgye prospectus no list na ya pile de ama wɔn no so ɔmo so ɔmo totɔ ne nyinaa sika no ɛne na bɛyɛ sɛ 2000 plus kapre wɔn ni bi ɛne nti wɔn agyae a wɔn akɔ etwi okada ebi mu nso ebi so ɔmo saa de nti na ɔmo twi okada na ɔmo nkɔ school ya post mu na ɔmo nkɔ school ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo pɛ quick money sika ntɛm anim okada ne deɛ ɔso wɔn moto no so a adekyee bi ohunu sika nim na we deɛ ɔkɔtena classroom a da bɛn no wɔbɛkɔ 3 years na wie na owias wɔ course wɔ bawo waba bɛpɛ sika nti bebre no aso kyerɛ sɛ da bi ɔmo de okada no ano ɔmo yɛ sɛbe owuo bi ansi no owuo bi sɛmene dɔɔso anɔpɛ yɛbɛmɔ awuram ne adi mu nkɔmmɔ sɛ yɛse ɛyɛ free senior high school deɛ a ɛneɛ na I think sɛ prospectus no nso wɔ sɛ aban ɔintervene na sɛ ɔbɛsɔ awofoɔ no asene a na wɔnsɔ m asene in fact anɔpɛ woyɛ ɔwofoɔ no wotie me wokɔgye prospectus ɛwɔ school bi mu na yɛ wadwene sɛ wopɛ sɛ wototɔ nneɛma ɛwɔ prospectus no mu nyinaa nsa na wakɔ school a woba no ɔntumi nkɔ ɛna schools no nso yɛsrɛ mo yɛmfa no sɛ yɛyɛ nipa bɛyɛ sɛ duenu ɛna nipa duenu no nyinaa mo sɛ yɛntɔ se kan fa mmra a ada yɛkɔko wɔ school mu hɔ yɛkɔko because nipa 20 no nyinaa and school for no yɛ no mo dɔso kyɛn 20 obiara nso yɛso ɔmfa se kan mmra ada yɛ ntɔkwa bi bɛkɔ so wɔ school ni mu anaa I think that we need to rethink about your prospectus no list na ya na ye compile no. I was say ye sign ehwebium. School ni bia beto cutlass. School ni bia de mob beba. School ni bia de we beba or the we beba. Mo gini bebre sa no dan be mu na mo digu. I was say ye hwe kwan ye befa so a ye benya alternative bi. Ye say ye free senior high school dia and won say bibia ba be impediment e de ma obi na wantimi ankobi. So what you say? I don't know prayer no so it will be on our sports light. Na ye dimu enkomo. Esuo jamai hono ano ye fre krobi pomponya akweno. Enra wote se ne ne dade mache a wo hono ne ne bonkomo o kire se krobofo a wo pomponya akweno no jekiti akwamu jekiti hene kwadu amade bo ohene no anope ya ne nana nso bebo nkomo na yewia yakọ eye dade mache ne nso ho ne ono nso akọbọ nkomo mo kire se omatena asase ne so mfinhia be se wo ayi 400 years afei na akwamu jekiti ohene a wo ho kire se omo mfiri ho nko omukrom ede nsem bebre no ade aba no pai yebekọ ho ne akwa enkomo afe ye free hormone nso a report no endra me ka ho asem ne yebeje brani aba wuram kakra eye human right report aba human right report 2021 and omde sa report yi ehye so afe na aba beto monten so anope report no contain dian ensem ban ne wom yebesi nkonwa na yeyi ni nyina 1111 de ama ne a kirikirem amwate asese ne de bia ye no enti ya no wa hye ne nso e de ama me na mom report ne fa bie kire se ubowura Ghana Police Service emu a ye frebrofo bi se impunity ase obi amfo obi anya hwe obi ade mra hye ne nsem obi a kire so ye beema obi a kire so ye oba report no a ba abonten so no ne fa bi asem a e kan no eye no kre se Ghana Police Service the impunity is getting out of hands ewo ho ana se just hearsay akeka no abi na nkrofo nso so keka ohwe the current IGP send you the reforms the aba na wa rejuvenate the spirit wa rekindle the spirit of Ghana Police Service ene enipa bebre no a assign edi obuo ma Ghana Police Service inti report yi do you think is as a contradictory what we witness today and as a saying ena etie anopai eno nso so yebeba wuram na yedimu nkomo ye ne mpanimfo a wo mo abene omo eka bi wom as far as eye issue we ye concern ne bebo nkomo ye nkonko bia no baba ye DCMPP na ye ni asore ko ye ba bi da bi but ye the expert na nkasa
ene beba so na ye ne wo mu abo enkomo afa ye free hono mo a ye beka kuayo ensem kakra ene kuayo efa bia ye beka ho asem eye bayire dua opani bia wabene ye ba no eye futu a ye de ma kuayo ne ye kenka ho a wabene papa sa opani anopai ye ne bebo enkomo o kire se kuayo se ye bema ye ni beko bayire dua ho na bayire ne ye bedua ne bebre afa ye wi a ye de bekwa ama no ne akoton ne agisika de aba Ghana ha no mu a abusua anka Ghana anka ye benya sika papa o te se enke betimi anya be 78 million US dollars opani no ne adwene ana one ne nya adwene ono so ne de no ye free one mo a ensem bebre no na air trendy from the NDC to the MPP and also ye di mun komo de bebremo onum se me no eka say the new patriotic party NPP omuguso a omo eye restructuring into elections no enkakran eguso a ekoso den and into ya no asen so de amame na ene dey omanfo ewo achim aboabo omanfo ewo achim aboabo ni titiriu NDC fo ewo achim aboabo ene mumpanimfo se yemfantum anim se Yera Johnson esiedu inketia obeba achima boabo ene nti ya no ma hye ne nso ye ne mpanimfo bebo eho enkomo na eno so so yaje nchiremu kakra ba wo ba no obeye den aboabo a wo ba no obeye den wo mo ya asapon ne ha ne sen obe kirechiri nyina mu dia kire nti ya no watie show ne dia maye nti ene NDC ma muntie show no ye ne opani ba kwa woka Yera Johnson asiedu nketia ho ebebo nkomo obe kirechiri mu dia kire yen dwumadie potin opani ni bedi wo ha ebre a oba na niema hodo akeka ho no watimi akirechiri ni nyina mu dia kire yen anything fidie ni free how we've got a walk past show for you this morning on behalf of the team Ahenkan Kwame Yaboa being the executive producer for the show Adwempa Hene Kofi Mensah a lead producer ably assisted a Kobe K Bra Jemfi Kwame Asante in charge of socials and in Tinada Roma YouTube Facebook and then yakaka ho ni nyina obetumi ati yenka ewo ho technician awo no na ochinchim fidie ni fruma e ma wote yenka ba bia Yera Billy omo nyina ka dwumadie ne ho na no pay yasinkonwa midin oboba ofori amanfo oboba ofori amanfo. In fact, I am the happiest guy this morning. Today happens to be the birthday of my own biological father. My biological father. Today is his birthday. Samson and then so Joshua Kwabena Ejenim, head of sports. And any birthday. Or never papa di birthday, boom. I see. And it's Joshua Kwabena Ejenim, head of sports at Ahenkan FM. A glorious birthday going out to you. Live to be 93.3. And of course, and beyond. Jaba. Me pato yenjumedie no interactive one. And into wait me to adwen channel dia fa 0594 841 044 0594 841 044. Fafa hafa brana ebre no so a ye be kenkan kama e de amamo. Me pato ewiembo brese ne besi akọ ye mfanto aso. Empanimfo ahwe ewiembo brensam so anopɛ same fanto anim. Ene da mu ni nyina sei ena apuye mantam nti apuye mantam no edoso se apuye mantam no municipal assemblies ne district assemblies ewo mu nyina ye be 33. Omo se me mfanto ye nyina ye nim se sei na ewiembo brani besi akode aman anopɛ yi ewo apuye mantam mu miaye ahodo bie no o kire se ensuo no edwonso kakra na kyese petepete ye ewe puema ntem emiaya hodo ni bi ebinim soso di omo anya nsuo ne saa o kire se yegusu ekọ anim no awia no ebeyi ne ti awia ne beyi ne ti na abo kakra na mom yeduru awia bremu no a puema ntem miaya hodo bie no ensuo no besan amuna ebeto no omo kyese ayeremo be ne namu a enti ayeremo kakra
ensuo so kakra ene epuema ntemu nyina nti ya no ahye ne nso e de ama me mamu fa yeremu ni agro mu amode ayeremu di agro no munyae mamu fa ni agro nti ene no sei ne wi mbobra ne besi akọ ensuo beto ayeremu nso ne namu kakra ya no ahye ne nso e de ama me ewi mbobra nsem eno ene ye de ato adwumadi ne so no Kwame Jesse Oni Obapa Christy Saba Jesse Oba Ghana ha no mo a anyum tofo no mi wo bi ni mo ho no mo a I can put my life on the line for them. Say omo ko bo show ni etu omo ka ombrim bidi. But I can put my life on the line for them. Bako eyo Obapa Christy. Mienu eyo Joyce Blessing. And I know few Empress Gifty. Omo Dawson. Obi Ntiasie, Mama Esther. Ono so mi feeling pa. Me patoma yensan emfa yen Bible no. Na yenko back to asem no ayeshase na no dwoda no. And I know you see a simple question. Say, how do you control things in times of suffering? How do you control things in times of suffering? She wabra abrabono tu eni entobi enim. Wabra abrabona dane bonyono. Wabra abrabona ye nyono no. Eya ensem na wokan. Eya nkomo ben na wudi. Anopa eni mi bisa wono no. Say abra abraboni mu aye den no. Wabra nije tu atwa na dane awerɛho no ɛya sɛn na wo control ho aware na se ho no mo sɛ ɔdɔ no hyase sɛ ehinhimu a ɛya sɛn na ɔba bɛma mo tena aware na se fa hwɛ ayɔnkofa no sɛ ɛhyase sɛ ehinhimu a ɛya nsɛm bɛ na mo ka hwɛ ye wo obi wo ho no mo a ɛnɛ mo yɛ fine oni ne bonkoma ochena asem ba enkoma amudi ye nyina secret ya mo share ye nyina enipa bete maybe so how do you control things in times of suffering eniama mu ye denia seniama nkoyi a hwe oba ukunu sika sem ato ape enti sese wontimi nya konhoma sai na wo fa no sai na wo som kane no ana sika wo ho won kampo osejiko ya wuti on kampo osejiko to cream on kampo oseji na fa kokoto wei na fa boa wo ho jiko to ntoma ene sika na mabiem sai na wo som afa adwefo akatuya no sei emma monso sai na mo som afa sane na no mekan kane no na nka bosome ne nso na nka betom abaya adwuma yefo kane na nka bosome ne nso na betom private mo amu adwuma wa nkrankre kane na nka bosome ne nso na betom sei bosome ne so twam bosome ne so pa ho be se 10 days so pa ho be se 20 days eno so say na wo so mu afa time wana eba wa bra bosome kran ende ye no na say na eno so na feeling it ye compare feeling ne fa to ene hallelujah. Ni ame pasa woti ase ne say suffering and also a part of life, of course, but the woman ni say sa abrabo ni mu yedene a eya yen ya ye wa awurade mu na ye woni mu gidie ne de enye sa wode abrabo emu odin ne de baba be hunahuna ye da bi na mom ode ba sane ye be ya ye besua bibia firim ode ba sane ye be ya ode be siesie yen eni ntia no pay masema me san bisa woni say sa abrabo ni mu yeden se ne ma nko ne ma ma se oman ni mu yeden a eya wo nko mobote sen eya esu ne ban ya odan na di ne sen aware na se odo ne sha se ehinhimu a wo eya wo response on sen enete ayonko fa no asei ti say adane ayampia to obi eto ayampia de man yonko
say na who control sa situation, you know. And I mean the BBC one pay. And into who found Bible now will be called Romans chapter 8. Romans chapter 8. Na kane mampani John Dramani Mahama wa bemu no one namfufuo bi no one nkrofo bi a no mo kasa de ma no ene wo ko opposition eni nti nkrofo bebre na hya ase atwe mo ho because obu hunu say obi o opposition de eni da so di no so obi o ko opposition kane no obete omampani dada Mahama na ka abete ne voice wo radio bi aso TV bi aso ene obete ne nkan mako ontimpo enti o ma twe mo ho ebre bi duruye o ma mpanya kufuado na dodo no ampena damfo adentia because no o mu hunu say wa ya emfa wakoba ako amfa 2012 amfa wo shase kura 2008 okoye amfa 2012 amfa enti na ye bebre no ase abrante kura wo ye failure adenti ne yantwe ho free no ho enti bebre no aye den atwe won ho di free no ho sa abre no enne nyame adom wa aban mu enti esu ne ban ya woda na di wabra no wo position no na waba aban mu betimi atwe ho aban no ana media masem a bibisa no hwe Ghana fo bebre de ye kai ene se esogu ya no Ghana fo bebre obi se wakoba bi da o nka o man foforo me nko ho meti ya mi ntu kwan ko o man foforo so babia makwa eburu so aye ko divu a eno kra ye ko ye anche ne yesa baaye enti Ghana ha na me de matena enti Ghana fo suban na minim Ghana fo binum suban enye sogu na no anu kai wo esizi pe no anu no esizi afa kra de obesase akasa tie Nyankopon nanso na no Bible say Job wa brabra bomu ye di ma Job na Job yire babe dandan ne to e ka tane se ene chokorere ene na wotia no na wodi Nyankopon he se de wagu ani ase me de keka bi kire Nyankopon no wa bra na Job yire eto ayampia na ne wura firi se Nyankopon no a nei uhuru ni se wa pa wo no eye se Nyankopon no a na odom ye eye se Nyankopon no a na wo kan wo ho eye se Nyankopon no a na wo ma ade mpochen wa no pai afi ade a che wo na kom de wo a utwa wani hwa no atwa ani ahwa ha opese wo kasa kura ade tie Nyankopon but uhuru firi se Nyankopon no a wo ma ade chen wo no se Nyankopon no a san hwe wo bi anopai wa ma ade anche ne wawu Ghana for esia no an ye kai Ghana for ye wo Ghana ha emire bi dum so ba bebre nan kania na kura nyina so ene ye wura fi because kania na gina so nti Ghana for wura fi Ghana for esimano ana mo kai esimano ana mo kai munyai kania nka dum be 3000 ene si so nti ya na wura firi wo ho Ghana for yenya omampani bi ba Ghana ha MOBCC hospitals ene ba bia be fa bia o ne signature wo ho afari wasibi ho okọ ha wasibi ho ura ha wasibi ho wo de nia wo se unia nikura wo de hwehwe kura no a rate hospital konkran ko hwe se ne omampani Mahama ekukuru si ho kama and so still eduru ba bia na brabo ni mo ye den yankane na de Africa jo no Ghana for refie aropa mi bisa how do you control things in times of suffering wa bra niam ankoyie wa bra wotu ani anto bi anim wa bra niam asai wa bra aduane asa wo bedi how do you control things ani genu opepa wo de so sikam wa bra sika ne ba ni genu opepa wo de so mu no sa ni genu opepa na sika ne ma e wo se wo san nya eno ne ye frɛ ne se wo ye nyame ba because wo gidie se or how ne de beba amane ne de beba e kom ne beba but enam say ewurade kan wo hunti enkodimdie be ya wo dia Romans chapter 8 the verse 28 yanken kana fe yan sorry so ne fast pause ne famremo Romans chapter 8 the verse 28 yanken kan ho ne wi ana fe mahunu se deputy programs head wabo awuram na o choro watena kwadwu apau newsroom ha wa antworo anwie oba afrakoma ha no abe di trimudegu afrakoma so woni hanso it's working Bible say and we know that all things work together for good
to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Mama sense subium. And we know that all things and you menina and it is a siano ukunu awasase a ontnefie no so it is part of the things that is working together for your good. Enti som papa ne ba ye de wo je ne bo ne gwa tan wana ukunu oyi sika no no age hwe mi kunu de odomio ene sika na ma san ka odomio no. All things work together for our good. And for to those who love God. So we do radia papa ba wo be som boni ba wo be som. So what you say? Papa ba som boni ba som. Oh dice baby said ya obi tie akiri baby obeka to say wadwene nya adwuma. But una wonim ne wahunu. Awurade nkan yen ho. Na media asema mbisa wo no me koso abisa wo anu yie no obetimi ayi bebre no anu ofie. So what you say? Me say, how do you control things in times of suffering? Ebi na obo ba me de ma wo. Enti oh thank you. Ebe duru ba bi obo ba me ntimi mfa ma biem. Eno so be koso aka thank you ana. How do you control things in times of suffering? Deputy Programs Head. Apoma ko de. Obo, nyame adom na so e. Nyame adom. Ebi e kama de. Sure. Say ene yes, Joshua. Ene boss birthday. Kwabena jenim. Enti ne de ne birthday. One me papa nso so na edi birthday nti me so me papa na ne birthday. Enti o papa na jenim. Me papa na jenim o. Enti ne de dan jenim. Aha. So da ne mpam oti. Eso da ne mpam. Da ne mpam. Na ye de opportunity. Say de ne de. De last year and da ben. And then Wednesday. Yes. It's there. Good. Go we ever be adwuma. It's there see last year. Sa. Be sense bi. Pepe. You betum kakra ka ho. Opa ne onka se on me ye adwuma. Say and 27th. Yes. Good. Into opa. Onka se na ma. Onsia. Oponji galas in there. Me si ho. Because me kwa na we mu de be me nie. Nti na me ma. We ma true sa challenge ne dia ma no. O be ma onka se na ma. Enti na ni birthday. O na kwabra gini birthday. Ye be twa ye beto nyuma ma no. Ka be kan se. Enu so de be ye be twa ni so no. Oh ye be twa se ne. Oh okay. Nti ne oba omwo no. Say enen so pipe ne ba. Okay. On shona wa dress ya mbroso. On kwa de tira ye yama ne fela no. Yes. Enti opani wo ba obetimi afantare mienu because we are the ba obetimi de ntoma bonu mu abansa obetimi abo collar etwa nu suo ni ya na papa ta ya she no aba because no e dey betwa ni o ne de be ko so ya be fra afia mbofo de no se afia nya ne tidi because na Sunday iti afia de no yes iti afia de na de twa jenim de no ko ntwa mu ye tell na ye this month last week but no na Sunday du anya like no nipa ebri na ansha da ma ye de be friend ne ti ne de den ha ye twa mu nyina nsu twa mu bom na ene ayi yes ye wura sie nketi ya so ba ha oh yeah ana pa ya na meti se sie nketi ya ba enti I see you get a babu. Oh, I see. Also be shana ne NDC for no. And I yabu NDC for how. Oh, the Sunday. There baby because we just a crash. Baby and me as a go for back. Any omo we NDC how mo akuku do. I don't know. Omo danyi yo monim za. Dabe. Obi omo kro no o baby fufuro ba to eduru baby e de na. O why say omo smuggle ya you know. Edu be na no wajim. So by da hu so wa na so wa. I see, but I would want to believe so NDC ni be break akra. Obe break. Who say ane full MPP. It is NDC ni a. Sanso no voter region. Sika na ade ade ntumi mba hakase. Uko voter region. Yes. Now we MPP ni. MPP ni wo ha won so be break ba. Unya bi ndi kese. Because who say time ma ho. Go mu say omo ne baba kra na still na emfa kese sa. Ne atie ne se ene no. Opanini ba e be kwatete ho. Ne ahwe se nkrofo be kɔ ho a. Nti nkrofo kɔ ho na edu ayina campaign na ahwe sa nkrofo nanim se omu di ha na so bu di ha. Ene ne be ne se ye be kɔ ho ntem. Yes. Omu so mehia wo de background. Ye chi ya.
nti ebekọ ho ntem obie no ha odi nose mask ebeba ho wo ye ndc ni am ye hwe anim yes yehu ye edari duru wa ko ye bia eti obi amfa nose mask ma ho this year misi me say obi anse nose mask covid ni akanachi ya kanachi Russia for that woman eti wo ye ndc ni a mombo na kum no fa nose mask ni gu ho bra yes ni bira be shi ya mo boss oba ne good morning no we wura na ye help dey jinchi enti duru wa na hu say e dey go no amu ye no osono so ba no we dey tira na ye tu ye hofo okay openi yanko obo be kwaba abisia another pen obi akwaba mena na so say de agudie mu nsem kakra bobo no pen no ede ba ebe so Ahenkan 93.3 FM so ende anopen ende busuafo ni na yake ntuma ede abo no ende anopen de chairman nakasa odi ni birthday kwabena ajenim ede birthday ende ntino ye dedicate show no enso ede amaye boss kwabena ajenim ende anopen ne mom no de acheni de ebeba na bibia enso akofan obempo no pokuare enso ebo ene anopai anafe faster ankuma ene Raymond asitetete ena ayo production na misubidin edi Kofi ajiwi AJ ena se yake ntuma boni na anopai a yede agudie mu nsem ere ba abedan wo ende anopai ewa Ahenkan 93.3 FM nansa na be nsem nase no aseda nsem kese pa enko emfama Big Sam phones Big Sam se ende anopai menka emfancho tedum se dane da metra me boni dewuro tonton ka kireo se techno phones papa ne de Big Sam akache ana akọ benya biato na fe bia koye enso edi ama wo se eba no eye Infinix phones ni na de general so kedwa ne bono so eda form se boko kopebito ewo eye Big Sam akache itel phones ena opebiato a okwa benya do so ponato se opebiato akotonko a obenya bi na fe bia koye enso edi se iPhones ena opa iPhone 6 ekopem iPhone 13 Pro Max no ni na okwa benya biato na fe bia koye enso edi ama se ban TV ana se television set ena so kwa benya biato 32 inches ekopem 75 inches no furniture mo Big Sam phones na kopebito se wo pesa ya swapping ebia wo TV wa use watch wo pesa wo ya swapping na wa bia pono de ato ukuta phone wo pesa wo ya swapping na emfa nko circle emfa nko la pass ne nkotwa wundi fa ko Big Sam akache na ko ya swapping kama na fe bia nko ye furniture mo ewo atimoda boga fish na bronsa kase no so wo fa jabi ehwa a uduru wa se obehunu Big Sam phones na fe akope ufo na to na ya swapping kama na bia enso akoye edi amount woni no ndi nkomo na fe dia ka cheni na woni no enche ewo sa ahomato foi so 0242872049 0242872049 offer Big Sam phones wabajo so na fe bia enso akoye edi amount yetinsim na yamfa nsabano emfambrewa endrada na se pani behwe Champions League na ese enya dia eda fam kra endro na Champions League no semi finals no first leg no enso eto fam na sei ana matches no eko wieye okopiemo ewo itiada ese match no ekopie se Manchester City epo kano polo endan ema Real Madrid enso etimu miensa abrante fan Fufodi afei abrante fan Bernardo Silva Kevin De Bruyne ana afei Gabriel Jesus ana etoto ntra no ema Manchester City bobokuro ana afei Karim Benzema and Vinicius Junior and so etie kanemo miensa and Real Madrid boboku na and the firm and so abana nene akupo ya duma 7 o'clock sharp na se Anfield Liverpool etenafi wani Villarreal and so edibebonia we matisa as a Champions League no semi-finals eto from edimu 7 no enso edi ejao enne anopay yemfiri ho ne yekopiemu ewo Italia Serie A ne edimu nkobakra enso emfama enne matches bia akam no yepo ede fona sei ena Fiorentina ebetena fi woni Udinese edi eponi 4 PM no game no Tottenham Atalanta otena fi woni Torino edi beboni 6:15 PM game no Tottenham Bologna otena fi woni Inter Milan enso edi beboni we matches Italia Serie A no
better fema yɛde mu sam enso edi agyaw ende anɔpɛ yɛndi nkuma akra ɛmfa free Man City boboko no abrantia yɛfa no Kevin De Bruyne jɛsɛ Endra ɛsɛ ɛpani wɛhwɛ abrantia no woni popo yie pa na Endra ɛsɛ yɛhyɛ game na sia 1 minute 35 seconds kunklo yɛsɛ Kevin De Bruyne wɔpɛgya bɔ no de ato atenam a ɛsɛ wei abɛyɛ abakwasɛm ɛdɛm abrantia yɛfa no Kevin De Bruyne ɛwɔ football mu a yɛsɛ semi-final match ɛwɔ Champions League mu no ɛsɛ ɔno na abrantia wahyɛ goal a yɛsɛ ɛba ntɛm paa the fastest goal no abrantia no ɛnso abɔ ɛde ato atenam wei nso fastest goal a yɛsɛ Champions League this season no abrantia fɛ no Kevin De Bruyne ɛna ɛsɛ wato atenam yɛsɛ edi kan a na so de form by di musam no edi agyaw yɛfia ni nkyeremu Borussia Dortmund boboko no ne ni kuma akra enso emfama na atwa ye Borussia Dortmund ana fe boboko a yɛfan Dynamo Kiev edi charity match bi ekoya ntanso na sika apim no 400,000 euros eso omuso de koboa na fe Ukraine fo a omukonsensem Russia fo achomo bobom dojojo so enso no mo no de koboa na fe bia enso akoye edi amama ene kuma eba Ancelotti coach Edema Real Madrid boboko no papa ya kasa wasi game ni de ewum se Endra Man City for shom de nanso abrantia ya fa ne Casemiro Yakupon ayadoma next week game a beto fam no abrantia betumi agina mo esia kan Edema Real Madrid boboko no na fe bia enso koye edi amano sana abrantia fan David Alaba was Endra abrantia no ekoko praye na papa so omugusu ehwe na omuhwehwe ni poma se beduro no ebia betumi agina mo enso asia kan Edema Real Madrid boboko no Carlo Ancelotti enso no Karim Benzema player Edema Real Madrid abrantia ya kasa wasi game a Yakupon ayadoma beto fam enso awo home no se nkudimdie ne de ebekọ ade ama Real Madrid boboko no na se nkudimdie ne betumi aba na se supporters no so omobotwi na omograda na so bi kopiemo na fe amode support no se koma Madrid boboko no na bibia ekoye na nkudimdie no ekode mama ene nkoma akra brantia ya fa ne Karim Benzema enso de atudwa de musam enso edi agyaw ende etofem Yakupon ayadoma Anfield Liverpool ene Villarreal edi ebani na pa fa club wakasa wasinya dia jese Villarreal boboko no omobu omabomfia na beka ya 2016 ese kopima Villarreal for Liverpool ayam ho anwea na ye Europa League match ese etofem papa ne se omokaya na se omusurumu edwam yepa entienda ye den revenge no eso betofem na match Villarreal ayam ho anwea ene nkoma kra eba yede musam no enso dia jaw ye na eba fie na fei ye da fisam ba kumienu no aba peso dia ma ende aropai Manchester Akache papa fan Pep Guardiola wakasa wasi game no enye over so mu kopiem enso Madrid homa omeko nkwede dia komanim na fe bia enso koye na mu nimrate no ene se okadia chom se complacency no omunyi fanto gen na fe omukoko nkwede na bia enkoye Enfama City boboko no ene koma akra eba yade mu nsem no enso edi agyaw ende aropai eba fie na ODI electronics Ahenkan fancho na aropai upe TV ato fridge ato deep freezers gas cookers blenders kettle washing machine ena upe bi ato a foni betchemo ewo ODI electronics na wepe bitona fe bibia enso enkoye emfa emane bono eda fom say boko oba esenu edi nkomo so sika ne embo ano a 1 CD 2 CD 3 CD utie twan kakra ebo ano na se fridge no obetebri na de ko na bibia akọ fine enso edi amount number ni nie 0550900600 0550900600 ofre ODI ya omejo so no wadi nkomo na fe bibia akọ fine enso edi amount yempiemo na fe yemfa fisem kakra emfa peso enso emfama enko piemo ewo boboko a yefa ne Kumase Asante Koroko na enkodi nkuma akra emfama papa esoko piemo Kumase Asante Koroko a ono ana head coach no Prosper Nate Okum wakasa osenya Yakupon yadoma na otwewe ye amana wafa edi elpani osugwa kope na game no de wose anoba di nyepa ewom se omne Lagos Cities boboko no enkudimde no antumi
anko amfama Kumasi Asante Korokometa woboko ne de na so ba konkodin a se de be ya obetumi anya 3 point no na bibia akoye ereba Kumasi Asante Korokwa medimu nsam no enso ede agyaw kotoko hwa na migina abranti afane Mundasiru Sarufu abranti nsina kan ereba Kumasi Asante Korokwa boboko no na ne kontraja te so no mo no akadwie na se bia akona wieye na ese mpinifo enso na abranti edi nkomo se abranti betumi asende contract no ereba Kumasi Asante Korokwa yedimu nsam enso edi agyaw gaka president papa efan aya Mr. Kojo Fianyo enso akasa na ukopima papa se wadi GF4 enso ehwo ya yepa efise oba na betting ho sensema dominate Ghana football mu no o se wa hwe ni mu a empenifo entumi entuase ese ensam ne ba na ma ya katasumu mu asosa na se store na sam na namase a betting no egusu enenemu a papa enso akasa ane akoma akra eba yedimu nsam no enso edi agyaw yenko former Blasters player former BA United player former Bofakwatano player papa efan Dana Usu papa ina striker enema Blasters sisters ni mu wono na brante no janasi yepa totontena enema Ghana Blasters na nano pay ena se twebe ne nini din komo ene ebisa se eden kro na si kwan a ama se old players amagimudin no yehu se mo ba ebobo abedi player de ni se de dayu ene Jordan yu mu ebo na so mo amabeje Afcon ni bi enema Ghana no still na yehu se mo no ebobo eden ene se esikwan kokotie nsaba ese papa efan Dan Owusu ede tu anim ende anopai ense bia body pen mo so mo nyina wo bechide enti hono mutimi bobo no na ve so hwe ne papa se na sino papa bobo bechide amuti bo se Ghana ha na body pen bobo ra nka onya ne onya player ba ko so Ghana ha ne batim bobo kakra na ewulekwe so wo hwe ewulekwe ne ba embon so na reference so ewulekwe onso bobo o bechide kakra sa na bobo na pa kakra apart from that obia bania se o mutimi hu be bia ba with my chest onso town ne ba bobo because interest no ne ni ho se me papa atima ye adwuma bo apa se abo man na se onya hwede a enti onye menem kam se me basati o do na fele obafia na obogitai sa no di piano ne instruments bi ba efie mbisa ya so asorofo ne ma on kuta ne instruments na no be jontofo o to no kakra to ni wasore pa na obon cassette kwa ba ko akire ya na so osiso sofo asofodi this was sofo kase pa. Yes, entino enono ensama ese papa efenda no usu enso ede atu ani mo se ne ba na ese afidi obobo na hwebo na nye na fidu jana gitai no bo no de nemu na fidi ode akwaye sofo ntisa ene formo eba no pedusi na akona wie ba de akamni na yebe sanso ede abedan na bibia enso koye ede amaw kwabena ajenim eboy ende anopai wo prempon opokuware enso eboy Foster Ankoma ena aferemo na sitetete ena eye production na midin edi Kofi Ejiwi AJ ye kwanda no pay na kwabena ajenim once again ya wish na happy birthday and then anopay nyamembo na bibia uye na no enko yie ne enko kama na bibia enso enko fine emfa emao eniti no yen ne asantom no bia echiaw and then anopay kwabena ajenim anopay yako awie besa ma na de akabu na no ye de aba abeda midin di Kofi Ejiwi AJ
adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Radio papa abozige. Thank you. Oh my Lord, oh my Lord, yes and I say, oh my for private, oh my Lord, yes and I say, oh my for private. Yeah, we go. Okay, this is my motherland, Lady Ghana tiny. Anything I go talk, we make a tiny. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Yamwaena Zumunchi Afiko mai kowan kabila kafito zahira kai banda bambanci mu daina zalunci ubangijin Allah wai ma zumunci ya fi komai annan Muhammad wai ma zumunci ya fi komai iyayenmu wai ma zumunci ya fi komai. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. 25 minutes after 7, live on Ahenkan 93.3 FM. Yeah, that's it. Yeah, the sports. And at 2 Median so the mamma, me patwa fen wa joining a higher Ahenkan. Keep the love strong. See a peace with Jumedia Ugusu Awutieno so a marching on behalf of the team. Odi Ahenkan Kwame Yaboa. Adrimpa Yini Kofi Mensah ko BK Kwame Asante or Fremi or Boa Ba Ofori Amanfo. A forgotten country. Any of the marching Jumedia de Bremo. Felix Factual. What's up, motherland? I didn't feel like Obidi and Afia. I'm in love with you now. Tamajiba Majihada, Magata, what's in your way? The Doji of Fufama, Charlie How from the Big Six. Where's your friend Augustine Jobu? Augustine Jobu. Augustine said, good morning, Oboba. Augustine watching live from Asin Amweni. More fire. I say happy birthday and confirm me papa. And I feel head of sports. Augustine Jobu, dia no so the free Asin Amweni de buy no. Me papa da si be brave. Sansuna Krobia Sante Kotoko Kofi. I say good morning. Per researchers ya conducting in so far. Baby, I would do the end and I'm not paying count wasem. Thanks nonetheless for coming through with this one. It's all about a peace. Sounds so and we see a friend saying Stephen Boache say oh wasa e crupon otien nyankopon Israel bebre yeah that say Yaw Isaac or say Ahenkan good morning ya jo so Yaw Isaac e dia wo dia ba no for they shall be called the sons and daughters of God. Hey, we pray for love, we pray for peace, we pray for unity always. Make our nation better. Oh my Lord, oh my Lord, Serene yo, yes and I say, oh man for brother trend. my Lord, Hey, Abunkele voice.
Okay, this is my motherland, Lady Ghana tiny. Anything I go talk, link the tiny. Go up with one knee and hey, pony down a fee. Many me feel the hickey tea and many won't pay. Male bahi can you feel Ghana adisiye. Oboba ofore amamfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Yawaena Zumunchi Afiko Mai Kowan Kabila Capital. Na unim se Amanuel Swafo Yera Ambrose Derry or the Krata Babontia wa declare May 2nd and a May 3rd say a statutory public holiday. Not to say a holiday afufina. Na 2nd May the end of the year. You know himself 1st May no a May Day a friend Workers Day. Ebesi kwasiada ne sentino what they akọ share a droda a 2nd May. Enti yankopon ya adom a droda edi animi a holiday. Sanso so and I say on the 3rd of May. And no be a brother and also what say a holiday. Or say and no yeah, Eid al-Fitr. Yeah, fasting. I feel ya de baby, yeah. And inti ya de a brother no so. Ebe holiday. Let the trumpets sound. Amanuel Swafo. And what in crata you need ya mountain so see fan to Ghana for you name say Yankopon ya don't want Jordan brother. Idea ni mi nina a holiday. And into Kuyada and ya bebe Juma. What I say? Yeah, call weekends weekend nanka say I see Friday into Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Hey, was so bad you are quentin view because it be 5 days. Yeah, it's enough. Hey. Maybe we to protect the nation, but I don't let anyone save it. Oh yeah. About the peace, hey, about the summer Kurjan, about the PP, hey, I wanna know now summer day walk, hey, from my wabo, what has some tron once, say many bay you some killing you if you are, which you as if you won't pay for, I'm also who are when you did your cocoto, a lady your care palace, a lady more care ballet, a lepus you call care ballet, I'm out with you all in him. It's all about the peace. Hey, Baloba. Sing a doom, stores got to doom, police say you foom, and we say soon, to pay papa, depending on high, Mwashakuma Muma, making a danima, Fabuba, what don't know what you see, what's the Mudania, photo gem, BBC. We see a friend of Kwabena Steven, or say, I'm wishing. So that the peace may. Hey. For they shall be called the sons and daughters of God. Kwabena. Is it because Joshua answered the Kwabena no na which say oh she will name and I say will namesake? Okay. Enti Kwabena Steven say happy birthday and confirm Joshua Kwabena Ejenim head of sports. Oh hene dumwa dia na yede wa head of sports e de ma Ahenkan FM. Kwabena Steven say always show happy birthday. Now also we share in live Eddie free Swami Kumasi. Hold on, Eddie Kwabena Steven Akopie. For they shall be called the sons and daughters. Into Joshua Kwabena Ejani, head of sports Ahenkan FM. And your birthday. Live to be 93.3 and beyond. But now we are then you be so high. Kwabena je nim ye betwa wunsuo ubetumi anka pie brantem ne anya ntem na wagyewa home aye sanso na me papa me anka me papa ode me ba asasi so ene ye ne birthday your friend Mr. Robert or say Solomon ene ne birthday chale ye yakoti say come on Ghana adisiye oboba ofore amamfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM.
Radio Papa, Abozeke. Thank you. Radio Papa, Abozeke. Thank you. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Okay, anunti me pacho ma yamfa woda chinti infantua so sisi yamfa mao na fe yamfa de ubon krata moboso ensa infantua so, and of course obi bia was celebrating a birthday and then so yemano happy birthday erade ma obi biara ene ode afe baako aka ni mfie ho no erade ma sa onipa no na koma so ade emremu musuo ni esan amane ohaw ade bi obonefo be hyehye ade atia saafo no ena awurade de afe baako aka mu mfie ho no mesre Kristo Yesu se onkoswa enhyiramo onkoswa mpejamo ni oyare onsane yade na dum no so mfa mamu amudi mu birthday ni nyina me papa ka ho Joshua ka ho ene mu amaka ye ni mudin awurade nka mu nyina mo ho na anopai woda chinti asemo ede nam no eyetiawa yese position is not possession. Position is not possession. Onim say oye pani bi o position bi a ho akwese president mama nyusu ono a typical example say na be nyina beti ase say obi ye president ya impo owura dan bi mu ankrofo bi ne bie pono ne de ma no tie enkrofo a omu bie pono ma wa wura mu nkrofo a omu koto omu sori wo no enya wo o personality no eye sa office na wo occupy no because se wo tena onni ho na obi foforo ba sa obuo yesamasa no onipa kro ba be occupy sa same position no ono so ye de obuo kro no ade be ma no nti ebia ene wo ye ohene ye de na no otena onni ho na obi foforo ba be ye ohene a sa na no obuo na no ye de be ma sa onipa kro no a onim de nti a esan say position enkere possession se wukura dibre bi mu a na no nche se dibra no eye wo dia afebo da bi enti ebi ene wo ye mampanyini obuo no aye de ma wo no kai ne hunu se na obi occupy that same position ye de obuo kuro no ade ma no adi nta no pon na me kan Yewura Mahama asem Yewura Mahama ebre bi no e Ghana mampanyini ya de your excellency hey Mr President oh say ne de ne saa ene ofi akonwa no so no obuo no ane ye de emma no wabra no ote akonwa no so se omampani bi kọ 6 match ayeyi wo se na mponkwa twaka ne ho ahia se obi oba be occupy sa position no ye de sa obuo ne de ma no minim se wa study aha obi oba be mampani se ne mpo afiampofo abe president ya sa mponko no ya na omu twahia ka ne ho 6 match bre no ye be ne sa pepepe adentia position is not possession. Position, it is not possession. Position na ukura no nya dia ubeja udi beto ho one day. Hey, e yire so kire so said bo udi beja ho. NDC MPP 4 pa omu mreki 8, omu mreki 16, omu mreki 18, omu mreki whatever. E ye den yara e brebi beba omu di beja ho. Udi mi entia san say position is not possession. Enti ene ebia na wo dibre bi ene ebia na wo adwuma bi mu ye de watuatua position bia no ti ase se nyo de a me se ye den ti ase se enye wo de a na wo de se obi akura se wonye position ni mfiri wo nsam a nyankopon so brebe so obeto nsa fra wo eno nso so position is not possession. Enti na obu a ye de ma akonya bi no obi abetena so a ye de sa obu okro no a e de ma no enya the caliber of the person enya nipa na wote so no eye office no ene ye de sa obu no e de ma unu see you hey boss enya onipa boss no position na occupy no office na occupy no
sa office no ana e command sa respect no e permanent with or without that individual sa office no e won ne respect dada mbacha what you say inti dem pesa what you say no say position is not possession inti say ne wo mpanindie bi dia ti ase say sene nantwie ono ankasa ni podua ne to anka ho no mo anche ani afe antare ho afe mo no saa nso so ene wo komfo a wo kofa be kom no nso so onsem eni ho no mo nche ti ase saa fama me position is not possession and it is onya dibra ya susufa dwu ho wo post ya susufa dwu ho ai udi me na me boss no de tete won crofo ndodo awade na se udi I'm the head no de tete wo ba no e de en udi tete na I'm the head bibidi sa no I'm the head of the family I'm the head of yate but udi tete wo mododo e position bia nso e de ma wo no e wo ebra e spy free ho no mo a office no ani munyam de e da so ho Erade nka ye nyina ho na ye nte ase saa ye de ubon krata mbo so de to adwumadi ne so de ama wadwe nkyere ye 0594841044 0594841044 panam oh that's Simons and me here there also odo yewu belembe boom boom biri bam pam panan tananan I'm penning for me boo da Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo aten ediba Ahenkan 93.3 FM Radio papa abozekere thank you too I'm penning for yes sir mumpumbo ko de nyame adom yenso ye ho ye bibia hye yi pa anope ya hoden wo ho ena Joshua nso di ni birthday ntino sure amen enije no aye triplet say fia nso so e wo ni birthday mood mu wo say Saturday mimi ni around no be di ni birthday party Saturday o kwa na o say o kwa Saturday me kusua de kakra bebrebe adisua na oh adisua bebrebe fiti 2 weeks wasua de bebrebe say wo sa kosua de biem mpacho ai every day bia no I was say we see new things yo o de ne bukam adisua ne esua man bunkam ne minim say usua wuwie school bia wo she school bia say wuwie o complete yo enti sisi ade binya nwie enti no ene se ogusu fata say sisi so subject no mo de ba no ya na esoso esoso anya ize o subject ne esoso topic ni anankuma wo ya dio anya ize o unse yenti minya kese Mesi pesa wani jinne enne me pesa wani yenti minya kese adisua no doso awose ye ne so wana wako awose ye ne teso ayi time ana ye go school no usua de saa omo se na usua de akotuma ha ma na akufu ado but yesua una mungu so usua tu ma mi ana usua tu papa mi sua fa we dey mi sua fa adwuma ne so o si eso ate yentimi yakese ampa we do timi yakese
Juma no so course no so chen odi a say e determination so I just say asam na me obefi it we hunu said ya one sere and says one come asam no ameo asam na me wo ho adwuma no so eso obusuya ke course ya ye ke wan course no a eso papa easy ba eja Emo famra ye ntiase mu yi. Nia ye nso be o say. Famra ye ntiase. Subject ya ye wo school. Se de to ke say. Senka busuya mo ye course na. So no onim course ame ye no. Okay. Course ame ye no. Ayi mama mfa top ayi of friend saying. Subject ba ko kranda course ni nyina psychology say nyansa nketo awu. Oh okay. Oh yeah. Yeah. Eno dey no kre. Eno ko psycho. Yeah, psychology. Hey. Na boy we pa. Na boy ni bibi aboko de. If you are awesome, yeah, we are the young pong. I was here for my fan. I was some year in the code. We are one with your Facebook, no, now bring her. I will cross your mania. Hey, new face. I was we are here in the court. I was here in the court. I feel I see with new face. I was here in the court date trash. Hey, wa mama kai me kura bremu. Fiti class 1 na kwesi class 6. Ready? Hey. Near frame appear, Steven appear. I mean, I say how. Sa fiti class 1 to class 6. Oh me so sa. Me drum panyin na msi. Omo ni me history there. Na we dey say. Kwesi hwan ehu. Ka bo say ni bu ho dey a, won say use akora na bo. Na ka e kama. Ka can promise no. Ai. Won fa yuti. Say uti esta. Na we don go na bomu dia na wade abayo. Ti we ngo na bomu ya go hwe picture bi. Asempe. Chale ba surprise Facebook for no kakra. Hu me da kokko hu ehu. Bad ayi. Ayi bia wa hakọ. Bad. Ma omo hwe kakra. Se omo nim die ntia. This about Facebook. What about Facebook come there? We bad ayi na be. Hey. Hey, Asante Fatu ni so. Asante Fatu. Hey. Baby what na. Mama nche. Swadi license no. Kusi baby bia utiri ni walo ko factory. Ezi we omomra hemfa. Eti fomra hemfa. Omomra hen. Eti kan. 93.3 FM. Miti enemy me Jimmy dia 1 month. Ba Aisha mu anankuna ndo fa. Ba etire se no uyi a ho. Ben wo na. Oni dia mam ko yesa de no. O ze no aye people se papa bi. Na ne ya se no. Ana minute twa. And wenunu side and side no. Tim se me fe o. Ti mi koye bi no. Na de twa na ase aben bi. Enti wo so uyi a. Yes. Anaka wo benunu side and side. Yes. Aba betena ha. And I'm see there be say me clear on if you are nice akola no. Ni triuti. But you say we are psychologists wrong. Sorry. We are psychologists. Mpacho ye wi a oda ma se mo de aya mo hwehwe brains nim. O hwe ye hwe mo ma no so. O hwe mo ma no so. O timi hu de ekoso nyina. Ene adwena ye. Psychologist na me hwe. Ni tirim ya ne de. Sa wo tirim ya wo da. Unya wo tere ma wo nipa. Ya me ka no kro hu ayehu. O da bi ni hu. Mo mi ti flexible say.
ne ho nye hu eti eti for me de nipa de ya na school days said there's be tata ho no wa ujimi ntina eti for momra Ahenkan me kwan ka me recommend sakula mo bia Dabu wa what you said Enframa 43 ho Enframa 43 seconds bia adwon from ball team o think far away me say aba sembe nkure ni uniform hey Edio anyways yeah radinga if you handsome wa ha o well hey tieni letre ya saye ni sakora me pesa me hwe comment ya nkrofo Ediba but on a very serious note you know mumu bebre mu ni pictures yo Joshua my yaya me nya ni picture Joshua o twa picture otwa Joshua ni picture o picture Facebook bebre gu ho hwe Cecilia kese o hwe ku sitiri won si oh my god etre yeah dio eno ma ne hwe no kokora bum den dai munsua mu nyina munsua fia mu am mpe picture twa no nza munsua fia munsua fia obi ada no picture ho obi ahwe okay Kwabena Steven no osidi also da kusitie de enye dipeti hey kafra no credit ya no maka kafra oza was odi Ahenkan pam ne ten tempestuously wonko there be ne turufu anu aba me ko de behunahuna me odi ne tini behunahuna newsroom ho tisai na nyame kura ne do kwa pa newsroom ho nyame ne do se etira me na ka medi kan koyi ana se ke be dwane there be uti efa uyi sakura there be se o da so wabojo se kakra bi gba ha ero de ye efe uyi sakura na wabojo se na ye kama na se kusi die kwatere kwai mu bufu ara mo di nkuruma guso amene ne ayi honomo a moti kwadwa pa studio honomo Mrs studio am frozen newsroom ho na akasakasa ba fa nkuruma gu ho mene na chire din oh da bi nya oni ba ni ti na efe ni ti na ekro me de no kwede kan na nyefe oh ni ti na efe nyefe kro ko abojo said ya fine abojo said DJ Fish die no akoyi ni ti takora obi ono so de no we bi kura ni hu ye ya wo ni nyina etre no enwi ni hu a enu anim afa enwi ni hu de enwi ni hu enu anim afa fitu nkola bi ya hu a se akrobeto hwene sesi akokwa no o kan se mu sesi akrobeto hwene mi hu enso ma mi biem ko ya hwe na nti aya normal na se kusi bi hu ebie wasaba bi Kwabena Steven se enchiri odi Ahenkan so wonsa ake wo fira adwuma mu ehu papa o se uti ni hise ni pati da bi teje enhwe mani hu ehu o Ahenkan message no me dia bro enye kama uze ni tini ye krokro kama ye eti ye round no and meti konso ye flat what you kwa papo yeah she tokro fie da netiko sikafo etiko wetiko say na so bo ni o there be sakura de unu akoyi di tri hu say shanshanko fatane papa fatane papa enye ya mo fada bon kratare mayen mo fada bon kratare mayen kran san there be kusi na was by fatane kusi asesa mi mood amame fatane papa fatane happy birthday and confirm Joshua Kwabena jeni mu biem abusia mo fada bon kratare ti bi birthday ane ne he udi ane 2 days or 3 days oh nice no so adi okay abusia yemfa mbra na da ubankrata moboso bre na asoen sema aduanum mienu apa anapa no nso ho we anapa no nso abapa ho sema aduanum mienu o kan semo kusi 3 I confuse you 7:53 am 3 na baba da so na yankwa ensama hodre ne
da ubon krata wo dro de ba ye da the finder da ubon krata ena mede hyase ede ama wo na wo hwe hanom se ya onimonyamfo kwadwo opon kromanfo ni da hanom gboyi na da hanom na ono ena ye MP ya wo jiram de made sha won mo ofan sai rebi constituency oye oswafo hwe amanebonsam so wabo exim bank fo ba so papa so wo de yesi kabutin bi ni nyoma bi aso mabunu asen enu nti wabo wonom abaso ye ho nsem eda hanom kratai ede aba World Bank fo so de abetu dwa ya wo mo chese Ukraine war na asie no afa kra na nyoma mu be ye den enuane ene fango mechira fi wo bo be kwosoro pa nti obi anyere ni bet mu ho nsem eda ha sei na big picture bi eda ha sei eni ohwe krata ya ni mu eno na so pa Ghana Ports and Harbours Authority one mu pani da ha na krata asem wo de abenya ne se wo kwa port wonom a wonom anya sikaboten ya yemfaso 112.67 million Ghana cedis sika kakraka me boss we yemfaso a wonom anya Ghana Ports and Harbours Authority and for so pima wonom anya no krata ede honsem aba na abrante bi da nanim hancho Chesa wodwene ho a wonte asese ebi mutimi ya ka se manbofo sa ya the fuel station ahya won sasa abrante we manage fuel station sika som 398,000 Ghana cedis wawia anunti ene manager watimi atam sika entre sika telewe akwa akodidi a eni aban ho enti achina tum ya yesi won kwankodam ebosumi pole oha eni aduonu 120 months ono ne dia wanya no asotwe a wanya eno no kronobo faso bia ni so ase anu ase Ghana Journalists Association nyame adoma hwie be 30th June wonom ensho mabato ase na afei empanifo mbeyi no madi ekuo nanim no wonom fo mudin embeto dwane ntoto wo so abakrata de honsem aba the finder ene anapay the daily statement the bokrata no ana mede to aso de amama de simama na wade aye opanyini kwantefo tua Ghana Health Service ano Dr. Patrick Kuma Abuaje ana wade atudwe kire mu se Ghana for nose mask no osrama mamure mfi face mask na wasemutimi hye pa mamunyi mfiri wo kora wo misa bana kase o sisi anu opa na wo hye opa men hye de na so edo mogusu wa sere Ghana for se ye kabe ya akaja wo hono ma no abon kakra na atimi so aboa na Supreme Court wonum so kopiem wo hono ma wo ma sa de ababetu dwabiem aka sisu pi ese na sebadwa mu chiamehene abedi kirefo no omo akonya so omo to aba ai sa sem we beka se na se ya bua kura dadada ai ya bua dadada na onipode asem no kwa na ante no ase Supreme Court bua no ante no ase no se pega asem sa de ko ho abiem so anka be ya komo sa nkomu ahwehwemu biem ana omo komu hwehwemu no atemu afo no sa ba bonte beka che se ohene ba bi ejina na ejina yese mra se badwa mu chiamehene abedi kirefo no ombetimi ato aba wa abro omote akunya kase no so na no baba ye bi ekoso adu adwenche no so etimi kiroma adwen ana ho asem wode enso abba na mihu Ghana mampanyina be de kire Dr. Alhaji Mahamadu ba omiamfo nyini ewa ha ana oswafo nso no ana hwe mfidie ene dwadie adwumadie aso onimonyamfo alankwadwo kiremate ke alankash enso nyini wa ha na omie no omosre omani ajepa hu sade Ghana mampanya be de chaye ne nsa na osema goza ana cheso omosre ho na no ne yese ankane opanyina no no kwankyerefo etwa kitawudi adwumadie eso wa MPP amanyoko no emu no owura nana akomea ade atudwa ekire mu se wogidie pa se baomia ene Alan ye kom mienu bom na omodo MPP fo nya omugidie de omugina okona no afempinu ne aduonu na abato no mu a wose ye easy kra ombewe ne aba no fala ade ama MPP fo enten wasem enso so ewa hanom
na owie ye no onmonyamfo kwadwo ponkroma so de yi yanya de ama odada se obo ye Exim Bank for abaso no onya atemu nkyiremu wei the Daily Statesman mu ensem Young twas were the custodian the Obokrata and Amede Bose fearless, fair and reliable. Natie His Excellency Nanado Dankwa Kufuado wako any a year Adesia wo Kenya akwa koswambom ene sen Kenya mampani dada wa hwere nkwa watona nanmo wonse do na condolence book na da ho ya mode to se wo nkranhye sembi ya konsem bia betwero gum na Nanado Dankwa Kufuado wakwa akotro ne dia gum kama krate e de wonsem aba na enchan ma president clean your frontage na ya big go aya kese pa ya se hu aposifo apase out ya wonom eba ba hwe se nkrampumpu ni mantemu ho betwan enti onmanyamfo Henry Kote wo bo adwuma na ase anu aso atro e de ato ase Mahama oye bad news Mahama ye bad news Mahama lack ni ho Mahama se yenya de ne sa ba se hwi Ghana ye betempente kwa bebre enti ya say 2024 se wo munim na mo de Mahama esan so kwa kogina akonu biemu a NDC fo ya so brachre yiayu fo report aba de di kan we so ye agenda activist fo bi no mo so mo de aba so mo so ma ya survey na survey no aba beto dwase so munim na mo de Mahama kwa wono mo ebetempente kwa 2024 mo nsesa no na foforo embra ase anu anso kwadwo opon kroma sam ye kan ye de honsam aba na enche anu anso ye se gwelfo goil omudi afiwa hudwa ene ehon keka ho womo so de empa akwa akwache 37 military hospital the custodian anapay Republic Press da Obokrata no emu ensem Republic ntire idie anu ode aba wa akire mu se won se na nsen Ukraine for womo akiro papa madia mia ewo eye Russia for nsa no na Ghana for ne ade hia no so wo ho enti aban no adwene wo mo ho ana o se da bi se de ade ne konani ayenyan enti otimi ntena se nhwehwe han ma na ade hia no emre ewo bi ma so enti otumri katente apese pesika boten akofefo mu nyina kwose Ghana for no mo adesuafo nyina do mo baaye na odo mbeduru ya no tie aya adesuafo na se danie omuso manu omo papa omanu omo so omo je penny so ombesa ombeba Ghana na omusa ombeduru Ghana no se de no mamasi bi aye o Ghana hanom no sisi omo kroma ye confused so omo nsa anko ana omo nyeden ti omo susu nsam eno no ya kofa mo so anka moka ana nwasem ode enso aba na wase eye adwubuye nso wanemo sere so omo hia eye apomuden adwumayefo omo hia wonemo pa se honom isi anu ya adesi omo wonom omo hwe eye omo dwumadie so omo apomuden nsam so omo dwan omo je adwuma no ti omo sere se bi mmeda okay almost stress ebi emra ma menkwa homa ne so mra na fe ye nto aye nkomobo no so ye ni Nana Poku oye General Secretary de Emma Traders Advocacy Group Ghana tag any twom dinity efra wo mo Nana Poku ti enka anopo ya mo achi amakwa ba mpo mboko de menu me hoboko me so me ma ahenkan tiefo nyina ne edifo e won peso so nyina ma achi mi se obia so ho ye nyame adom ahade yenti asembone anopo ye ba wo nchen a mo nsem a mo de ato monten so ne ye bagye nkyiremu kakra mo kire se omo collaborate eka eye mo tag fo ho ebeboa ma eja toto no ero ne yebisa se ehinfo na mo hia wo mo collaborative effort se ne be eja toto ye market ahodo no eto betwa no yeah ne insurance companies bit is what I mean modern insurance companies akese ewo krum ha na adisa ensa oso no na sebeya insurance ni tua ebeye mreni ntina ya chichem in a way say the whole store na say a job show store enema e shop no mu nyina ombetua kama na empo sedani odia omatua kama na premium no
enkoya dia eye kakraka untimi ntua said the SCT no betimi atua ntia yeshia on national theater Emma insurance companies bia de nanu disem banks for your fair MMBS ni nyina a wo ne agwadifo ediga ebeka sai eche niema e wo se ogwadini bia oye a se atoren chema ti say to a ubetimi asom na bibia aye kama anutina ye kasa no. Oh, I see. I think sa issue the last time I no born come mu rezi kamia kwa se de bia ye betena se ya eja to market fufuru mu ani asa akofa nkomo na ba sa esu ne ban no a ye de te Ghana ha ye beboa ye ni nyame anim ni Ghana ni ye kaso bi e Ghana ni a me hu ni se wo ye complex creation Ghana for so ye there to the level say na me hu ni se religion also na say Ghana for if you say Ghana for person mu be face reality so no adia potia hano so betra se adwene ho nu say me yeni say ya hwe ma me ka sam tro obi okrofo be yi me car battery na akwankwa masora no pa mi kutuka makomeko ya bie bonati zo ayi car battery no edeko na mi kudru fom wono mi hu se adenti na o se me tra o ma akwai esai madwene ho sa ebi se me share kwan of fast so obi eka no so na me jim from so no tu se me a me na mama kwan ama akwa na timi afa me car battery ne ede eko ebi se kam le hihye ye ba ku mienu miensa egu akwa mu a nka car battery no kwa me den nkwa me yi etino ma blemu no ana man sini se hu na mo mi bo mi nsam akronfo no se wa bie mani nti ade cheye no ana mo ntu a o se mi tuo no mi tui ne se bia akronfo no ma hu bi o ba oba ye no wo hu se mi so ma dwene no ai dai ekoda nim eti Ghana for e wo se e bredu so wo se ye dwene anya kasa ko adino nyame de ma ye no eye abibifo ye nyusu watini aboka aye shop tikatiti die ene ehwe bagusu anyina na sabia kusabia nyado ehyehyeye oso digu akwam ema dachi ni atorentem kotoa wati wudan atorentem kotoa ebeba ho ban no eno so adane manso njisi ebe pa wutrim ena obi di nyansa ahye namia nimni yesi etufo yentu shebre na mum Ghana for yetu omo shebre pa enu ti aban bia betra so a osisi Ghana for ebiza wo hu se adwe no yentimi nyusu yentimi trase emfa adwe hu se no adie we mi de to a ebe sei adie we man hwe ni ebe sei enu ti na na yeshia o national theater ye tu onfu bebrebe na so Ghana ni na one ne kasa no onfa de osofo obeka de obefa wo de so kwa sorry na ye kasa mumompa ntia mu atamfo obaifu a wo ye o mu chichi na ye tie base no eya eni eboti kum jeso tu zo bie kokum na yafo enso wo yafo no woni wa oyefo no oni baabia oni wa eye nimdie ena ni yenni ena sei adwenu na osemu bie ma hunu se eyin fa na mitosini ayin fa na mesesa me ho afiri ekwa be na mefa so a medwene a saadie wo ya me pese me ye no ebeye yie ebra so so se Ghana for ye nya adwemutie ene adwen a eso Emma politicians quite means you see
so what you saw for the city so no abeyi su na agene ma Christopher ni matem eye no kre na meka ma kramofo nyame eye no kre na meka onyame ama ya adwene a adwene no ye sorry esi computer no so fi adwene mu na bae eti wesi wo dan why you store shepe what fan cover ye adwuma ma emos kano adenti na wunya nhihye ya odi bebo so to no ban ato renchem enya bonsam na di bow ye fom so na di pa na ebewie a wan na ebe ye uchiginafo agadi for mi bisamo enkaso to kobi no enso betimi ato ama yira fa kobi nako so wo insurance a kobi no insurance for betiaka gone are the days na entemujirafo bi ani a ukoye insurance a ya beka say na kofa lawyer ba enanti sabiu tag ekuo manyina insurance companies a eno omo edi djuma no te tag babia ho techema ade che ya betiaka enutina ekuo no ewo ho se born crop ho ban eti esre dana fo ma omo adwimu emie adwino nyame de maye no enumu na computer free ba ye computer and agree and free computer ya pamocho obi a sha se odwine na ye se ye de trama mu ha politician bia means obi a na say ye nyusu adwino na all the time no ye de danu o sebo e de obi kire na ye di akira ye be mobosa. I see. But aso for kra na wo kire say wo mo na church members ET wo mo no and obi asend message aba kire say wo enya no kre na aso for no bibiri kra no tai ka kire wo mo said ye ombe fa so ombe dan mo niam ani tie no mo ntie na just say in short no Ghana for no ankasa na emu bi aye stubborn mene eni paru be ya adwen e wo fa bi me kasa no nyem se echia aso for bi no mami putu ni sa okay but ema onuano so nkase enye wo mo psychologically omo hold Ghanaians to ransom anti mo fa mra mo fa tuo mra ye be tutuo ye be bɔ ma eno ye ginu di chance ye be ye adwuma no mo se onu akra be trance adwene Ghana nini di me na me catch on me se mi si form se mi ko tu me car me ko eni ayi me battery ye no me blame confor no me say me bo me say ma confor no because wetimi atrase a plan ya sha confor kwa mo fa so edidi bone no I'm very skillful ankasa what trase plan edino enye jimi no jimi en wo use sa adwen na wo de plan bone ni say me di beye bibia enka ba hu ni anya Facebook akwai Trini Jonas do ye Facebook Mark Zuckerberg ye benya Mark Zuckerberg e wo kroma ye benya atitrufo e wo kroma e fi se adwen no ye adwuma ye trawa me jabe share story na ana ensuo be fire here ana se BBC here ya be jati so aban boy yo aban ya mo bo aban free van e mo aban ye na juma no aya wo said se wasi wo dan na wie no e wo sa wo di dan ko shanko bi sa hey katefo mi tietia sa tika o ya mamo na se da chi bia nko ama se ekoba se mi dan no nsuo fa ko abubetuaka omusi yo ya jepene sadie we minia common sense common sense okay na ebi mu so express opinions bi se eja beto market bi mu obehunu na fa ya service aba ye hwehwem bepem ne yen kai Ghana for year 2015 mu ho ba bi wabra ye Mahama tia konwa so a enkran Melcom edwiri gu ye si ye hwehwem bepem ne sade ye ben ne kokofa ba ye bepem ne
obi enu hɔ no mu a onim ɛne nti binom so deɛ ɔmo kyɛ ne sɛ saa yɛ hwehwɛm na yɛmfa de kɔde pɔten esi yɛ nti ma saa deɛ ne baayɛ no ɛmɛto abɔnten no ɛyɛ ana ɛno nso ka ho bi one ɔmo express saa opinions no so yɛ adwen ɔho Mami kasa asɛm wo kyerɛ Ghanafoɔ ne odwadini bi a wotie me ton electrical cables na pokuma adwuma no electrical cables a ya approve sɛ ɛno na ɛbɛboa Ghana ni no ɛnam sɛ ɛboɔ no wɔ soro kakra nti na ɔba ɔsɛ me deɛ ne boɔ yɛ den dodo mintimi ntɔ na wafa akyire because me store no ba unya saa fake cables no na wafa akyire no ɔkɔ baabi a obenya cable a yakra ba ɔman mu a yɛ approve yɛ na ɔde akɔyɛ ne dan ma menka sisu bia sɛ ɛgya bebree totɔ adan mu no ɛwɔ Ghana ha no ɛyɛ electrical cables ɛnɛ wo a wotie ni biara wode ɔpa afa wompa afa sɛ wokɔtɔ cable de akɔyɛ wo dan na woantɔ cable a Ghana Standards Authority agye atom sɛ ɛno na ɛbɛtumi aboa ɛfiri sɛ yɛdu kanea na ɛgya ne ba ɛgya no ebia ɛtumi baboro so na ɛhyɛ aseɛ wɔ baabi a wohunu nti w'ani bɛba ho so no na wom Ghanafoɔ ɛnu so yɛ adwen na ɛkwan a yɛfa so dwene no ɛnyɛ ɛmmoa ɔman no ɛmmoa ɔman no I see. Enti omo ka say report na ya na ejane to tomu wi a yem fama no ehona na me ba na me minute so kaka me kama gadifo ni Ghana fo aso aboa te se wotra ho ma ejato dan mu a fire service ba eye edan na eto wodan no so no omo bebo ho ban se be ya eno so enhye na mom wo ye de ebehye na ɛhye wie nso a report no ɛwɔ hɔ ɔmo ayɛ public ɛna ɛma almost 95% wobɛkɔ report no sɛ ɛyɛ electrical cables ɛna ɛma ne ba wode ɔkɔ national fire service ɔmo headquarters a all the reports are there because ɔmo ni platform a yɛyɛ report no wie na ɛyi ne ba yɛde ba bɛto dwa and it is like Ghana Police Service say almost bringing in up to speed activities koso almost hormone almost ntumi yebi dinino eno ye okandinino da Ghana Police Service anono and wo hunu say ofa kwan we so a Ghana Police Service ebetimi akonanim enti di oda fire service anono ono so sabi ohunu nyansa no ma na adwin ne nye hye say de mi ye bi Ghana for so betima dwuma ase mbajo wa ja se the okandinino ayo bia wada so eti Nokia at 33 times ya na unzu yusu iPhone a ubi za mu mienu no ebeye na je say difference wo mu pa but me come Ghana for so ati so u fie ehye na fire for ba enye wa din say fire for betimi asavage wo dan no nemo edan na bimban wo dan no and on the modern biara said a jano and trenko enko di boni. Nemo who mistake our ya would dine a esino. A bessie. Would I want to pedimatem? One person tiasia. No crest and a macatron. Oduben Sabbath would keep Gagro. Ewo Ghana Obiano Babu. Just a wild 32 moving as I am for fraud. And you see, I know. Yes, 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 obi na ya mi no obi na ye say. Aya wa tin e da tum na ya sa. Okay. Can I say that na so ye Ghana ni. All right. Anu ti na tag for ye dey hye ye pi aku akwamu ama gadifo and traffic na aban no wo frɛ na wo ma e beduru ba bi no aban no wo fa kapre e ma obi awo. Se ye keka ko. E wo se o man ma no agadifo yana ewoti enya ekuo te se tag na ye church mo ekwa mo be fa so a mo bedi mudwuma enya sika
na program na se senka to me baby a kika bank fo kura pa pete de ma Ghana fo na nso no kura nie ani Ghana fo afanti no kika na da so gu o mo akache eti e ho afom so a okay yewra ye de be si ha no mo na bibia ni ayasan ababiem na no so na wo kire nse dwumadi because eno ana wo ka ho asemi ho eno ana akoso no akoso eno a yenya kofi kenata mo ba ji adwadifo nani oba pa Christi ebe ji adwadifo nani nyame anim na ahoka na ahosepe e mo odwadini bia so ose na daje ma me nyina mo radio iso na me na adwadifo e ba nyina ase na me ka kire o mo se o mo so o mo sapo mu so na every quarter bia ye be ta program and church programming e dia ma adwadifo no ama o ma to o mo ho ase se enye obayifo bi na ti baabi na mom eye wa na wo ye bayie no eye wa na wo ye onyankopon eye wa na wo ye obonsam wa wo ni padua no enti trase na fa papa ewo mu no na fa bo bra na wo de fa e bo bra e be boa wo okay lana ma ye na se bibie ni e be san babie mu yo ye ne nana poku na ekotwetwe enkomo no ye general secretary the Emma Traders Advocacy Group Ghana tag and a chomudinity a free womo Nana Poku. Oh, yeah, solid man. So, when you didn't come on, Hopa, oh, I see. Too much. Nana Poku, no. Anyways, it's Mubu one and what I say. Republic Press by Marie so. Okay. Any amame for daily analyst the Obokrata no enter so say without fear or favor and Shwanim News Robian County and some crojen and a watcher at the Abba. Not yet. I say, and as some way you buadada. First and second deputy for about 12 once a me. Deputy speakers and about almost sign call review. Almost I call review. Your dear assembly coin sign edit call review say on 10 once. And on do her no say Brusco to baby. No, Radina go. Supreme Court and woman you. T Supreme Court say as someone na so be anyone to move on to baby near. Na o say Brusco to no. Ai Brusco to na Brusco to. Ase ano mo so ya de aba. Say Ghanaians. Yan Ghana for ameno wa wutie wo ka ho bi. Researcher ya wo Ghana mampani akache wodi abetu dwa ya wo kire se he Ghana ye den ye ti akwarie so ensu otoso fom wodin papa nanso ni nyina mu Ghana fo beto abama na nado dan kwa akufu ado o se ne researcher wa ye eno no research why na yes research no oh daily analyst No. Enye daily analyst o. Na why? Presidency ho no. Researcher ya wo ho. Oh, okay. Dr. Usumensa. And o say. E Ghana ye ho kire yen de. Ye de ben de. Nanso no ye kase ye koto aba na yi Ghana fo. Ebe fa ho kire no ho ataba ama his excellency e kan say MPP amanyoku no. Na ado de o ma bi. Oh, okay. Enti wow just yanya omo say yi love you wan o say sa ni nyina fragadam o so say ya to aba sesi a o meto aba ma MPP. Oh, okay. Nti ya honsam eda hanom a Dr. Isaac Owusu Mensa aka atoa na asuro mamna asuro say asuro anso futu akwama obi oye adwuma obia oye adwuma bia futu akwama sofo pon kasa na etufu wo say adwuma bi a wo ye no hu ni say ofre enye ni biara wo ye ni biara sika na ebosom yetu aka na ubedi ni biara wontimi mfanya hwe da esanse adwuma no wontene wo yam wontene wo ho nye tineba wo bosom yakatua no ubedi ni biara wontimi mmobra enti wose wo bibia wo ye adwuma bia na adwuma no hu se nyame na afro se be ye enti wo ye adwuma na ji wakomam na ye when was anasefo tituru wo tu omfo yi anasefo beko na bi
phone na ekura no wo be fetire na antenna sia sro ya yefu mi hwan ubakwa no ne pemfo kasa ahomete pemfo no wo kɔ pensi mu no ya akwada na eba no no so miamia ne phone enu nti wo se nurse fo nya nurse fo nko a obi bia wo ye adwuma bia adwuma no hunu ne se your frɛ na hunu se your frɛ a onye ne se ne opɛ asia no mwanso futu akɔ edi ama MPP delegates ehun nsɛm ɛda ha no krata edi aba enti the daily analyst nsɛm wɔ na na petri ne mienu ogu ha ne aburum gunguren medimu nsɛm aba the informer the obokrata no na mede eto aso the informer na wo kyerɛ sɛ wode atotoro ne anintini bi mfonyi de agu ya na onum nyinaa ya adwumayɛfo mapamu o maikonko gana mu ha na asɛm a onum kan so mani abre ɛyɛ adwadifo nkabomko traders union congress fo ana onum kyerɛ sɛ afuwei omani abre wa bagyeji wo modie maso mo no de du or die na ɛwɔ sɛ aban entumu adwumayɛfo ntumu a wode ɛba no ɔmaketua ntumu no ɔmotie so ɔmopɛ ɛyɛ ohangichemu aduonu 20% sa aban na fa mo paa de ɔne ɔmne aban no Ghana ha ɛbɛ yere sɛ na no ne yɛse ɔpanyin so de ato gye kyerɛ mu sɛ ɔmu na achi ɔmo so mbagye sɛ sika yi a aban no bɛkyere no nwuma dodo na nso bɛgu o sɛ adu ɔdai demand na ɔmo yɛ no ti Yusuf ɔmo nya hwiye nya sɛ nwuma dodo na nso bɛgu nsɛm ahodo a wɔn so de aba ɛno no na wɔde ɛyɛ anka ne Ghana man panyin owura John Dramani Mahama fonyi de aba na akurase de nanim ayɛ bosaa no sɛ ɛno man koyie ɛno wɔkyerɛ mu sɛ wɔno a sisi a no wɔgye atum sɛ Ghana ɛno ma mu yɛ ayɛ den no covid ka ho covid ka ho ase covid ka ho no kra de ɔka ho nya hi ɔbɛka covid de di owiase nyinaa nya ana ɔse papa no enso ɛde aba na owie ye no ani ase operation clean your frontage for yi so wɔn ma yɛ tete wɔn mo ama wɔn so aba bɛyɛ sɛ adwuma na bɛboa ama nka buni mantemate sɛ nwan no yɛ ɔma pass out yɛ do ma fantitiem ama ɔma anya ɛyɛ ntitie ni nyina nimdie ni nyina ti si ade ɔmɛto mu agu montene so ti wa yɛbɛkyew no waso bɛyɛ hye the informer mu ensem yanto aso daily guide da obokrata no ena mede to aso ede ama o se ne boy for your 3 cedi ti ya pebito e 3 Ghana for your pocket na asia no mo a mede ma me sha se mfisuru ho a yesi wo mo ananu adom ko attack bullion van no Roberts no ye do ma to fresh trouble mu ya enya sam kutwa wo ma so be ye hye papa na ase north mrashe bedwani sorry jesi yesi wonya MP wan kan ye kura yes na sebono yes akodi enche bia ehonsam eda hanom se na deputy speaker for yes obetimi ato abe kan say Supreme Court de ababiom se ono na kan remfi ye obetimi ato aba ti owura wo de wasam koye wa de akọ first wo sa Supreme Court say betimi ato aba Joe Wise any for me na MP betimi ato aba na enchan mo so John Dramani Mahama asem adwen ka ba kunimu no eno anada nanim busa no se eno kro ba me ansem bi wo ka ya eno kro ko US ena ode sansem we eto eja daily guide anapay the chronicle the obokrata mu ensem nie odo osoafo no na hwe ababo ensem dwumadie so Michael Ko Ghana mefonyi di aba National Security Minister Owura Albert Kandapa ana wo kyerɛ mu sɛ ukopie mu osu castle honoma bia ya de ya atuo ne akodie eguo no yesi ya wa akodie bi wo saa etuo yi ono otimi to saa jema gugugugum saa 1125 rounds na saa amodi ana yesi enkrofo bi akobɔ awura edanim omakobɔ awuram akɔwie akodie yi ede kɔ Ghana asem bebeda bi eti ehun sem odi aba yeso wo fampomam na oguwura ho na makonsa sa akodie wei ede ekɔ ene ede ho asem ede aba na wo no mo bɔ ho ban no mo wei ana akodie no mo ka so mo betima bɔ mo ban
to ya krofo akofa sa akodie we ya Ghana yatimu emujo masema beda bi na eno ati no ana wasi go away you have no case you devil go away from me you devil go away from what is atanyo na we dey when ye wa phone ba go so am Supreme Court ananya Supreme Court because the order by ya no go away you have no case woman case ade so betimi ato what atama ko biem Supreme Court na no mo ko pencheche la you devil go away from me for some godo ni anwene ye ho na Fidelity Bank ani aso amoso so omadwuma yefo ni bi no nkrofo sam fifire na wonu om disika kogu onom no na wo mo so edo mo se bom omu wia dwuma yefo na nka se o omu awia ese Ghana hanom na de baby anwoi hey oh sika ni pe hu sika na ni ka de kabre wo ye dwuma no bi sam na ni fife no de begu onom te to onom mame no ye fa wonu nim so ye to de ma akrofo ba beto ahye no so tu jefa to onom no na ye kila bobo so I'm your professional thief. Who's that no profession? Professional way. Tactical way no be fa. Zero ni ba ko no de ba ko aka ho. Ni ani Ghana ha no mo na obi di sika koto wa. Omo ya adwuma ni bi ne se gate man ye kana na Ghana. Sika. Let's say be to from the ade agu ho. Kan re. Mwa bari. Cha. Enti anwa asem wanti yase yensa aso mu ye do mbekwa asendi bia na yakwa kototo omo enso ano na sika yeso omo yi no nya sika keto awu 476 million Ghana cedis ena sika boto omo yi the chronicle da obaka tan mu nsem eni Daniel Crusading Guard da obaka ta ena mede to so dia ma na komia no waka kire MPP for say Baumia Alan ticket no oh best. Best. Saki ya to bet pa ka bet we de bedi. Ke bedi 2024 bet we. No papa no onchi o. Papa no. Ono papa pemu oyi ni tinya ne. Papa no onchi o. Oyi ni tinya no. So ono pa because this year said o mo kan. Say say na ba. I was say Baumia because me ni say Ghana constitution say ma kwan say on say Dr. Samuel Vice Beam. Almost the other constitution in can home. Sa vice no. Vice constitution in can. Vice obet me advice be. No me hwehwe mu na chama so say. Anyone bring one vice. But the tier say obesan ye vice no there. Debi. Hey. Me nyini say o constitution. Na papa so one vice o. Ala ye nyuma nya no nya na ala. Nyo. Who said mre bi me kan wa ha say me de mi nya ya okay good because omo me nu nyina me favorite Alan ne ba wo mi a omo tu nyina me favorite sika wan na nkwasha hwan ase enti no ka omo nya ya omo nte ase omo no omo nkasa because e fa ne fan kan e no nche se ba bi fo me fa godi o mo be ya mbetwe na te na fi agi ye nyina ni so e no ne ye pe well yen kwa homa ne so ne nkudi yen komo nyimra sisi ya ye de yura courage besa adanu ekobo enkomo yura courage oti yen kan FM studio mpo mbako de I can say me temo kapa nyame adom yen mpo mbako na mo so nyame adom yen so ye ho ye papa anope ye ba won nchen a won nsem a wode atu dwa no eno na ye de pa ye pese be ginchirimu kakra wo kire se ye ma ye niko bayire dua ho a ye betimi anya sika ne bebre nti okra de ye wode sika ne bi abeto ha no $78 million de na ususu se ye di wuramu ebeboa ma bayire se ye bedo ne dodo ne ye de akwa ma no ne no ani so ade hunu ne betimi abem yo me da se anope so mechi amotie foni na asema ye try see the betu jani say o call we afia gaswa ye wo intellectual property me ba chete for mo fan cheme the way I can say something me the bofo kakra betum me money how discussion nti you be bia your friend no intellectual property no e mu ba ko
yɛde kora yɛmfa ne sɛ nnɔbaeɛ ho efuo mu nnɔbaeɛ ho ɛne nyamanyama bi no yɛfrɛ no geographical indication. Na saa geographical indication no yɛde kora nnɔbaeɛ a ekura suban sonko bi efiri ɔmo aka nyinaa mu. Na wohwɛ Ghana so a yɛase nyinaa no West Africa ebibiri mu ha ana yɛdɔ bayerɛ paa. Na woba West Africa so a Ghana ɛne Nigeria ɛna ɛdɔ mu kɛseɛ. In fact, Nigeria ɛdɔ bayerɛ yɛase nyinaa bayerɛ over 70% of that. After that, na ba Ghana. Nanso Ghana ɛna sɛ mehahamani a ɛyɛ ewiase nyinaa deɛ optimity bayerɛ ɛkɔ amanane dwa so kɛse paa ɛnyɛ Nigeria. Na one of the factors in here ɛba ne sa ne sɛ yɛ bayerɛ no ebi mu te sɛ pona bayerɛ a yɛdɔ ɛwɔ meyusu 10 regions na baabi ɛwɔ fa ɛwɔ ɛka ne sɛn wrong ahafo ana ɛfɛ bi so ɛwɔ northern region ɛna ɛfɛ bi ɛwɔ northern volta hɔ no mo saa no yɛwɔ anwea anaasɛ climatic condition bi wɔ hɔ a ɛma pona na yɛdua wɔ hɔ saa nnuaeɛ no ekura suban sonko bi a obiara kasa ɔpɛ bayerɛ pona saa suban na ekura bayerɛ no wonni awie na wodi a wɔbɔ ɛtɔ wo yam no deɛ yɛdua wɔ hɔ no ekura saa suban no na ewiase nyinaa so pɛ saa bayerɛ na ekura saa suban no na Ghana yɛbɛtumi de saa intellectual property no aprotecte yɛ bayerɛ a efiri ɔman yi mu na nka yɛtumi enya sika yɛnya sika no nke ebenya ho ɛmo mefa ne sɛ ɛmɔ ho mmiɛnsa mpo ɛkɔ na wei no yɛmpɛ sɛ yɛbɛhaha yɛn nti ana yɛahyɛ da ayɛ no sɛ wei ɛmɔ ho mmienu because sɛsi akɔ Ghana Export Promotion ɛyɛ afɛɛ hɔ a sika yɛnya sika a recently de tɔm wɔ no ɛyɛ like half of a yɛmfa ne sɛ bɛyɛ $350 million. So that's what the American say. Nanso yɛde saa protection we emana yɛbɛnya ɛho fasoɔ bebree. Nti saa na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ na yɛka ne sɛn yɛtwe ɔman mu no adwene ɛba so na yɛtumi ma yɛni kɔn saa protection we ho na yɛtumi yɛ ho dwuma na yɛyɛ ho dwuma ntɛntɛm paa. I see. Nti sɛ wohwɛ commitment a Ghana buying through the Ministry of Food and Agriculture omo amiki so far no unu say enye enough and if they are even doing well there are more rooms for improvements ana person ochire on the person chene say nyama bi say no ya na emra wo ho a ye di ye ho adwuma na senator Frank say ya na ho akade no enye ready a ya oka ho sema esumma faso bia nanso nyame ncha de Ghana way back in 2003 any nya first law emra ebo sa geographical indications on by na last you can saying 2 years in fact 2020 and ye wie ho into to ya kra na chese Ghana ha any wiase nyina ye betimi abo ho ban enti na ya sha fie ebo ho dero no na national offices no so two and more say enye pona no nko ayewo ndia ndo ba bebebi so ya kra nyina fo ho aye pese ye de efa sa kwan so se ye Ghana ene bebi a enkrofo mu duadua sa ndo ma nyina no ombenya so mfa so kese pa nti na ya sha fie ebo ho dero se de betimi a kyerɛkyerɛ nyamem. Okay. Mejima di said ya wakyerɛkyerɛ mu kaman ekoba se wo kyena bi ministry no ehia wo mu wa no mo ba wo ho no mo a why ready so be render our service. Oh, why not? Say tiampo no say make us say me ministry no ba ko ejuma say de ohun wo publication no. Enti no ade a ya sha tie pushi nkakra na meaning say the appropriate quarters so eba baby ami what is here na say ye come home po
ɔmbɛtie yɛn abra yɛahyɛ aseɛ discussion. Okay, yɛra courage ma yɛn ase bibia ni ɛbɛsan ba biem. Meda wase. Nti yɛne yɛra courage bɛsa adanu ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmɔ no intellectual property expert or a consultant Edima Ghana Industrial Property Office of a year Registrar General Department ɛwɔ Ahenkan ɛne ɛne ɛkɔtwetwe nkɔmɔ no. Nti abusunya mo yɛn ne fancy na afei yɛntoa nkɔmɔ twetwe no ne aka so ɛwɔ ɛha ɛnomo. Nti wada roma baako no yɛn sorry so. Yo. The new crusading guide ɛno na mi wɔ mu a yɛde kɔ yɛti yɛbɛn ma mento aso prɛko. Asia no mo anso no de ma menkɔ nkyɛn ha se. Ɛnkyɛn no mo yɛse Accra sese Accra ba bɛyɛ fɛ pa. Sanse yɛahyɛ da pa nkɔfo a. Yɛtreni wɔ mo aposifo ankasa o. Hwɛ mɛmama. Ti wani ane udi yogurt na ne form twɔn no ɔne ma. O de ne wasum se sew. Bete wo kakanka. Anu nti no say Ahenkan eba bete pa. Yesi pese a cleaner city in West Africa. Ti emu an yegusu a ye working. Na yesi ma modwene se dum so beba no. Mo so da yes e odum so ba. Hwe. Dum so beba da be. Enya mai ti ene ye adwendwen na atom so kwa. Se pa se dum so ba. Dum so nyamba san se wo hwa broni bi gyina na bibini gyina ha. Na womu nyina ato adwen se ne be ya ye nyina mo ahoden se be gya na so mapa enti se pa se dum so oba biem de o lalai. The new crusading guide anape na de me de ato aso de amamo eye Ghanaian publisher no de atodwa e kire mu se wo hwe enuoma wodo ayekra ano eye dansie ho nuoma de ya de ekosika mu a eno eye America dollars no 350 million eno eskabotia da bia no afi bia ye tam ne ya de kokra dansie ho nuoma de aba eye omai konko Ghana mu ha na wei eye onimonyamfo asenso boache eno ode wei enso ato edwa Ministry of Housing and Affordable Houses works and housing as affordable houses ni gira shede sa works and housing nti no odi ne fonyi di abanti asem ni guya na wose guafo nso atimi abomoden a omo atimi adonate best ahodo empa ahodo bi omo de akwakoma 37 military hospital enwa asem enso odi aba ensem kaye no edika brobro so enso ede amamo dada na je say yawie oh okay enti se na me de na me ka no ebetumi anka NPP omo tiase mampanimfo ni mienu ne ka bo mu na hwan na e ka bo mu abe mampanyini no ho no asem no wo no enti sa na tie de ne obi anko ye ko ne kohwie gu a ni apɛ ba bia ti ye nyina sa ba sa nya vice foforo banko mu mienu no komo tiase na ka pani ye pani na omo mienu dabi se we no why vice president and the on san vice president bi mu mra no na ema ho kwan ana asese dabi se we ye vice president na we vice president for 8 years nti won so o tumi no ne wo boss de ne be ende so what you say won wo boss de be ende nti so omo beti ase de a anka ye rala na ebe ko for running mate no opani akọ eno nso obi de me kan obi twa atwo obi atwo se e pi ala ye nim na nya no enti na ye mie ntum ye nyina ntum ye bie tum ne akoye na eje yensem ana je yensem ena ye 50 years pepepe a Dr. Kwame Nkrumah efimu ewo eye Bucharest eno no wo Romania hono mo na opani firi mu ya sabre na yesi yamu treat no cancer wanya cancer na ye 50 years pepepe a ufiri mu 27th of April 1972 ewo Bucharest eno no wo Romania now o treat no cancer unfortunately ni ti anyi yi na ufiri mu nti 50 years ni na papa yi edi efiri mu still an ni omo ye eguso ka ho asem obi e wawu 50 years ni o still a eguso ka ne omo ye ho asem nanso so NDC ni MPP ye ba nansen ya
akwan ahodoɔ bi ɔmo ayɛ asɛe sapete ayerebi astroturf yɛ ba nansan ensuo to ana ma sɛ glass o sɛ deɛ no ɛtare soɔ no na ma so na tamato atwene baabi obi awu 50 years nie ɛnneɛma na ɔte ase yɛ da so ka ho asɛm mfidi dwuma obi ebi de bi da so ka na kwa me nkroma bɛyɛ mfidi dwuma kwa nkroma bɛyɛ 50 years nie o owu yɛ still yɛ da so ka ne ho asɛm di ni cheta achirema fo dia omunye hu o achirema yi ye dia yesi ye frɛ ye se mu na me say you to ni dia mom for bani to you to na aba no se onim dia omonom tramo na se na se no dia wo hoda dada kra se da ye west msi video bia be hu pa o ma dobo no o dia frafra ene ewurade hu ni ye nyina mobo you to need say kra de no ko agensem nyankopon kwa na yeda no okay enti maame na mase na yento aso na mo wonchia bi greetings bi because we baby a greetings nko baby a ene ye mumie mfansi a na ba say birthday yi unsa keka niema na bia kama birthday ndi mi di kra nsa na eba ye de radiase pa enti maame na mase na ja yenso ye bransu yento aso ha no mo okay se na be ya yebetimi anya Saturday yebedi pa na Saturday wo kwen Saturday mwedi we he time ben location ni de afa ni me ara wo de anso be say ayina na because birthday de ada na esina na yedi da bi say ngrofo bi won mo na sikura na ni ya pushi no da bi say no na kwa crash na nti wo de minim say wo de no so be crash ana nyame na be kire ya da mase bebre nyame be kire obo ba de na crash ye no sa na bia me da mabo ni din mabo di da ma frewo ti mi be ka we de camera fia ka be ha mi obo enti mi birthday no me di ni se na wudi na bi me bompa ye se nyame be ma dum na metimi adi ni ti se odi okay ndi me bompa ye enti you go fly udi ni sabi de ni bi nso anka be kama sao we see a friend no airborne o see kwaku lovely wow kwaku lovely then Foster free him fan okay Foster Eddie free ni tri hu no ya chim odan o he kwaku tri hu na nani age no see a friend no airborne o he kwaku tri hu na nani age sa no na obo ba who said that me catch us papa bi do pa me so me pena sem pa o wasane okay asane bangalo ni di ankasa ye owura Fred Manu okay kwofo Fred no eja Manu na ni nikire mankasa ye phobia I see do asane a ubo eja phobia obia ni no so ye phobia na ye has just for minimum so ye has di eja phobia oso obobot oso wote voice na bibi ya ye na bibi ya ye no oso opewasem de bia o ma me kra wo kwa chi oboba ma me o mi si yo sa opewasem asemi nsukra anti oso chi ya me so meje ne so papa pa all right nti oba pa fia na yete ne nka no afia ampofua one eye adwempa ena omobeka me ho ayede da obon krata mboso ne de brem wona abusuafo ye to adwuma die so kan na hye ne nsoma me se eye maache wadwen kyerɛ no betumi dia ba 0594841044 0594841044 wo de ba every pam ye behwe na yatumi akenkan ne kama the amount ma yemfa sedanko Makye Asenso Limited odin konwa papa na dia brain nti dwumadi ayedie nyina no yenkonwa papa na yete so edi dwuma circle adabraka of Iran clinic kaneshi obehunu yen ewo eye Flamingo Road Zango Junction hono mo obehunu yen na atumi aboa wo kama bra hono mo nkonwa no opese ye customize udin kura di gu ho a yen ye hope ne ye okọ baby a ombe dada wo munye mfa ma frame e was 0302257209 0302257209 and 0302919739 K Asenso Limited say home of quality office chairs and book shares omobeboa wo o Chinenti Enterprise so se men kan kire say ope car battery a edin eche na
ɛsan yɛ papa a ɔmo hɔ nom na ɛwɔ sɛ woba yɛtɔn car batteries no ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ saa nso na yɛsan esiesie car battery no wopɛ sɛ wobɛsesa wo car battery no nso a wurani frɛ no repair swapping no ɛno nso woba yɛbɛyɛ ɛde ama wo kama yɛwɔ nkorabata mmiɛnsa akyem ɔdan yɛwɔ community hospital akyiri hɔ nom wobɛhunu yɛn ɛwɔ community hospital hɔ ɛna kɛde nso yɛwɔ amusieɛ no akyi hɔ asama kɛseɛ ne ɔmo barrier no ɛna ɛdi nhwɛ ne mu 0245639729 ɛno ne number a wobɛfrɛ na yɛtumi agye wo so kama nti ɔmo so ɛɛboa yɛn ɛne yɛde dwumadie de ɛma mo ano herbal bitters ɛne capsules no nso aba abɔnten so nti mo a kooko ɛtete mo ɔmo sisi yɛ mo ya mo a ɛmpɛ mu duru hɔ no mo anantoato anayɛ bebree no ɛyɛ twa so wɔntwa so a one day ɔbaa no bɛtae wo tantan so ama wobɛfiafa ɔhwenem yɛwo ho aduro so ate aseɛ ma wo nsa nka no herbal bitters ne capsules no ebi na mmoa kama paa ɔbaa wo kwa mfikyiri a na wo nso obiara te wo nka bosome bɛso yi obiara bɛte wo nka mepakyɛ mema ne masa ma wo nsa nka bi bɛma wadwapadeɛ na memu kɔ mu a wo ma wo nsa ɛka ano herbal bitters ne capsules ne bia ebetumi aboa papa akyem ɔdan yɛwɔ EK Asimim drugstore ɛna afei Oba Ahenkan FM so a wo nsa betumi aka bi na EK Asimim drugstore no ɛwɔ Odan Old Town Zango hɔ no mo 0541210227 ɛno ne number wo fra mpanimfoɔ bɛgye wo so na yɛtumi aboa wo kama paa enti sɛ yɛhyɛ aseɛ na meka kyerɛ wo sɛ United States ekuo bi wɔ hɔ no mo ɔmo de report bi aba abɔnten so a report no ɛka nsɛm bebree ɔmo akasa de afa corruption ho ɔmo akasa de afa amamuo ho governance ɔmo akasa a whole lot bambɔ nso so ɔmo akasa kakra de afa ho na bambɔ deɛ no ɛna no ɔmo kyerɛ sɛ oba Ghana police service a asɛ impunity no adɔso ɛwɔ hɔ ɛnom na yɛyɛ wɔ ha yi bambɔ deɛ yɛ minimum ɛne nti ba saa no a na ɛwɔ sɛ yɛ companyfo a ɔmo abene mu na Nyankopɔn de mu nyansa ɛne mu nimdi ama wɔ mo na ɔmo kyerɛkyerɛ yɛn mu kakra nti yɛ kɔ ahoma no so ne yɛne owura ɔheneba Mike Oheneba Ahen akɔtwetwe nkɔmɔ yira Joseph Oheneba Ahen ɔpɛdi wɔn ti yɛn kan wadaroma umpo mɔkɔdeɛ ɛwɔ adum no mpa ɛbɔ no hoye yɛda awurade ase anɔpɛ yi nti sɛnɛ na meka no report na aba abɔnten soɔ no ayɛ center heavily on human rights ɛne sɛnea amemmuo kɔ so Ghana ha corruption ɛkɔ so judiciary kakra bambɔ nso kakra ɔmo wie ɔmo kyerɛ sɛ impunity no adɔso mo na mabene wɔ bambɔ mu mo tie akyire no mo hwɛ a Ghana police service mo hunu ne sɛ impunity adɔso wɔ mu meda sie di nka menkyia wo ne otiefo ne Ghana man nyinaa na yɛne Nyankopɔn asese ahwɛ yɛ so de yɛ bambɔ ne yɛkɛso ne anigye bi a ɔsɔ Nyankopɔn de ma yɛ bia ɔde ama You have just 1 minute remaining. Ntemete mu nka che na mini awana na mo fa se wana mne kase oni obo ba na kase yi obo ba oni o ba na kase ai nti me da se okay enti ye ye hwese ye besa akọ opani ni ho na afi ye ne no atwetwe enkomo. Alright, nti bambɔ ho nsɛm sɛdɛm di ka kyerɛ wɔn bambɔ ho nsɛm report aba abɔnten so no yɛ United States ekuo bi wɔ hɔ nom na ɔmo aba bɛyɛ nhwehwɛmu de afa human right ɛho yɛka sɛ human right a enipa ɛfa ahodie no ɔmo ayɛ nhwehwɛmu de afa ho na ɛyɛ very broad report makanya me nwie da mabrɛ because Ghana no baby Ghana na ni kyerɛ no o kan bi ana wa home no anu nsuo na wa pe bibi adi kakra kasa wo di ni nyina yɛ akenkan saa no obekenkan wi a wuti na bepa wo na report ne ba monten so no categories ya omo di nkomo fa ho ne dɔso papa nti sɛ okɔ yɛn governance na omo kyerɛ sɛ yɛn governance no corruption katahyehyɛ project kankan adɔso na enkrofo adwene a wɔn adwene de afa Ghana yɛn governance ne ho no ɔmo kyerɛ sɛ
enye papa bebre no a kire se corruption no still a hye mu 2222 bi sa nti wo sempanifo hwe no me bibi fa ho nti sa report kro no afa bie no nia ekasa edifa eye bambon sem ho en wo kire se Ghana Police Service no de ase yi minim ne yenti obi ane do so ho nti empanifo hwe na wo nye bibi kakra mfa ho nti eno ho komo na ye hwe se ye ni opani no bebo na from expect point of view no watimi share with us ono so said ya uhunu no ACFA Akim State College semin kan kire say senior high school no oma bi oma ponumu de ato ho oma bi omo aponumu de ato ho no mo a General Act, Visual Act, Business, Home Economics, General Science, Technical your boarding house edima e ma ne mema no enyina desuafo no Modern Computer Lab, Visual Act Studio, and a Fort Lab, Science Lab, and so e wo hono mo awokwa ubetumi akwakonya de asua de na bo opa yense ye no so de da firm school fees terms and conditions no e favorable obia ebetumi de dwuma mana aboa no a eno so ho asem na ye de ama wo no me pa cho me no ka say 2022-2023 academic year biometric registration May June and an of deck no ade a eguso koso den achim odan na yebutu a achim eye kutoku ba hema ni fie kwan so ho na obehunu eye Achim State Senior High School no ewo eye na wafreyen ewo 0556 409040 0556 0207 163787 0207 163787 hard learning easy passing Achim State Senior High School me pacho Unisem Cement Ghana cement adwumakuo kama bia omo aba cement omo ye de ba no ebura adwene ne ntiase so den enkeki segu ho chekra se den ya enya de ebe keki sanse eye papa ye wo pipa mu de ne o roba mu de oba ye be mo akwankyere kama ne ye be boa wo no wato na wetimi de akosi odan no ana project bi ade kwa no wetimi de akwakoye cement ye papa sei no ne ye bisa se hwan ene wo de ne ho be bo afore ya tuto ahasuom akofa bi de aba achim odan ne mpotemu ama ye nso so ye wa ha yenya so emfaso na yegusu ani ebisa no ena Samchi Enterprise Trinity se wono ene be di se adwuma nti wono na atoto ahasuo mu a Unisem Cement Ghana Limited wo mo cement papa no wakofa bi di aba achim odane ne mpotemu eni nti adaroma no a utie mi a Amantra Wachi Junction usi abesi abrosan foforo bi wo hono mo a ene Dukes Filling Station na edi enhwanimu ehwa na ye wo 0243583190 0243583190 eno ne number obe frɛ na kyese yatimi agye so ye mesin ni ana usi dan obeto cement no bags no be se aduonum ene ne yeboro saa ye wakyede kama bi a ye de ebema wo Unisem Cement Ghana Limited ene Samchi Enterprise de wo modwene ye ho ene nti no mo de cement papa ete saa no e de abanafi ODI Electronics ono se eye home appliances ena wo pe TV, fridge, gas cooker, blender, ana deep freezer na wo pe iron na wo pe kettle na wo pe eye ODI Electronics ena make am for ede amount ODI de odi na de aseme pa chobra na bra ba be fa odi fa ko fie frɛ number yi ahu na enkomo a aka kire nyina muntumi endi wo frɛ number no ania wo pe no ka kire wo mo se ebi ni hampa obema oni ye bebon komo wa hanu ma hunu se ne ye be ya kwankyere no na won so nsa timi aka wo de 0550900600 0550900600 ero ne number obe frɛ na fei enkomo no ne aka wa kire hono no edi ni nyina kama na aboa wo ewo ehono mo na abusua o ebia na opese woni Ahenkan FM atwetwe nkomo opese obeye announcement wa ha ana opese obebo wadwaton de ho dawuru e wa ha ni nyina oba ye be ne kama de ama o frɛ number yi sisi ya o frɛ number yi a enkomo no omo no obebo ho no mo kama
ɛyɛ 0244 90093 0244 290 0244 290 ofre sa number na enkomo bia pese odi wa ha announcement na bɛyɛ me baby sadeɛ inquiries no hwan ni nyina afre sa number no mundwan ho pa montete no 0244 290903 ɛbɛkɔ yɛ marketing manager ne ho street enkomo bia wɔ hɔ no mobetumi adi na aboa wo ɛwɔ hɔ ɛnomo nti ya no ahyɛ ne nso kama ɛdi ama me pacho tie we ma yɛn yɛ ba enkoma no aka bebre a ye ba bedie wada Roma TV man ye ba sisi a Admission. Ahenkan State Senior High School. Ya sha si a yesan eje afoforo. Wana wawie JHS. Okwa SHS. Ya bie ya apono ato ho. Ya courses ahodo. Ya business, general arts, home economics, visual arts, pure science and technical. Netie. Ya science so our boarding facilities. Ya wa special room. Ana enuane a eye papa. Ya wa laboratory, visual arts studio, food lab. Ya science so our modern computer lab. Today now pe. So pesa utro remedials nso a. Ya de oba fan kyerɛkyerɛ mu bosom siampe. Na nkɔtwerɛ wasi na. Wobɛtwa ne prekompe. Ya wo teachers fo a. Omo ni mu ade na omo kyerɛ ade a. Omo ho etwa. Awofo e. Ɛne ahwɛfo a. Momma antumi antwa wasi. Sane atie bia menwe ho fa ne bra. Ya bɛma na twa ne prekompe. Na ka ne hu sɛ. Ye gusu a. Ya gye afoforo a. Omo ɛba from why. Ahenkan State Senior High School. Ya wo Ahenkan Oda. Ya ben Ahenkan Oda Ohema na himfie ne pɛ. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0556 409040 anase 0207 163787. Ahenkan State Senior High School, the greatest in the East. Ahenkan State Senior High School, hard learning, easy passing. Se open mobile phone papa enkwato ayusu dia na no ane big sound phones your original phones bia awa ya so ye ani bono so afuye papa se open Infinix phones, Samsung phone, Tecno, Motorola, Nokia phones, iPhones bia no pomodi na bra ya so ye na bra betu bi koton afa ye swapping so mobile phone open so se sound ne ma fofra o pape ye betu bi ma fofra no ayusu afa ye laptops na bi o ye sound to laptops afa mobile phone no so nya ho ha bia pomodi na fabla big sound phones na fa ye momo de repair mount on the fuck I you say to football phones no so ni bo afuye papa any laptops ya repair any sound tone baby abe hu ye chikwa no e ofa JB abrosa kese nim e boga fish shop wo betumi afre 0249 653780 na 0248722049 big sound phone mobile phone and laptops papa ejosu what else I be there one of the adwumayɛfoɔ me mamo ayiko ya na former way master me wa ha na nanu cement me kɔtoma mo sɛ mo fa nya adwuma no sɛn ɛna former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement a okofa ba ye no sɛ wo to tiles o sɛ wo ba pras no sɛ wo twa blocks o sɛ wo to blocks o ama ye adwuma ayɛ mbre unisam cement that's ramati sɛ wo ye mason wo ye labourer wo ye foreman na sɛ wo pɛ sɛ wo adwuma ye fɛ ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement ye wo bottom and a paper mu die na sɛ obi pɛ cement papa sɛ ya ehemfa no benya bi ato sɛ wo pɛ unisam cement bi ato e wa kyem dane ne mpatam ha wo bɛkɔ some cheese enterprise ye wo amantra ye ne Dukes filling station and di enhwene mu fra yen 0243 583 190 and 0540 659 865 sɛ wo ye mason and a foreman na wo di enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some cheese enterprise and di aba akyem dan amantra ye ne Dukes filling station edi enhwene mu. It's the 11th edition of the prestigious Franco-Focalist Media Awards, happening live on the 30th of April 2022 at the National Theatre, Accra. The nominee with the highest vote goes home with a brand new Toyota Saloon car. Download the Focalist Media app on Play Store or App Store to vote.
For Ahenkan FM to win more awards, vote Obuoba Ofori Amanfo, Morning Show Host of the Year, Kwabena Kosti, Mid-Morning Show Host of the Year, Joshua K. Ejenim, Sports Host of the Year, and Kweku Nkrumah Frikas, Drive Time Presenter of the Year. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. So it's exactly 3 minutes after 9, live on Ahenkan 93.3 FM. Anope yeda so esi enkomya kese so a dwumadi ya igusu a yedi ho kya media ma wono ya to ne din se Makye. Na Makye so de mo amutie no munim ye ka ne se ne yete no a fearless and factual. Ye ka yenim ne ye kanti ya na ehu ni ba bia. Ai na enkomo no ya boroboro bebre no aso anope wo ho. Ba bia ya duru sisi ya no se de me ka kire mo no ye besan akọ na ye ne owura Oheneba Joseph Oheneba Ahen akotoa ye nkomo twetwe ne so eduru ba bia na homa ne ye bibia wo ho yewura wadawro ma o de beche yen emfidie no edidi dwuma ne duru ba bi ne tofa so enti o de beche yen enti na wo anu gusu a wo kyerɛkyerɛ mu sɛnea esitie fa bambɔ nsɛm ne ho me din ka kyerɛ mo ne ahoɔden Nyankopɔn de ama ne da na se ne kyerɛ o man ne nyinaa na me ma mu ne adwuma na sure obo ba aja here ba woni bibi aji so ka kyerɛ me woni me nananom na edi nkomo o man ne nyinaa se aye nananom nko a o bre no na de mo ka no jamusi ya dia titifo ne ya jiminti oh that be me no ka asama ya mpese ya kan se de ya nananom beti ahye mo because o kan impunity ni ho ahwa ne me nananom won ti ahye to ahye ahye fa me ko ansa na matoaso ayo ma me nananom ti ahye impunity na ene de ekura ayo enti eno ne ase eni etranton bi obi amfo bi anya hwe ye mfa mra nya adwuma obi ya de opɛ Belasi, Yamishira. Amen. Yamishira. In January, you make indiscipline. Asheho. Say, Ubua Yeni. So what I say. Yeni Maya, oh, Prism. Pressure Joanna da Hono, Canena answer never for Prism no Prano. Your Freddy be body check up. Why your no man in a we answer the work of body check up. Your fair say. Seem to be a new one, Uncle Pondy or boy in but in the penny sono. Seem to say, Oshemia, Mato from Kakraba, we classic, or my neighbor. I mean to the kind of sending a penno, first, you know. And Intino, you're feeling in area, you're sure will call penny be any more dress code. When I befaso, I see you now a channel shall no crown a boy anymore, a bohoma or my penny. Inti baby abe pie bia no ani bia de abamuti ye hwe wa ho odin se de usi gina usi pitita na ya hwe dress code se dress code no presentable inti se president na eba se no obesi address o call panyin a se na ebesi a kire na ya hwe ni nyina ansana ya ma parade fana salute no by the number ni within na de abo ne rank ni nyina abo ebi a wo senior rank at that particular parade no aye de bebo ba oba police mu say enne the ama sa impunity na abemu obi amu ni yonko ne say kan it to no kana police kra no ka say o ko full throttle a enye ka front a ye ma onko tena ni panim ni nyina kire ni dia na ye de ma o ba say ye hwe etisa na entisa ene ye de na ye besan aye so aye den aka ho a ye betimi asida dem na oguo aba police mu titi police say police ko memfa say ya assign to a station point ya the council baby ana bank baby ana baby a also put when ni waso na ehwe bambo dwumadi na ho pa na hia na ene presi ko a ayi hihye na so na wa twe autofista say autofista dey I think say wo ka abriwa bi ani mpede na me say ye na nanom say no wa twe autofista na phone no mienu ni nyina aye dey ahye no ya bandit totally say presi ni ko baby a wa fa gadgets wa hye watare wa fa gadgets wa fa utio setio no baby a wo kono ya san say obe use bullet a defensive weapon ya de anu nyina aye dey ama ni ama set said the momo friend motor roller no din pa na friend set o police
na yama saade no said be bibi so antem so no hare so no obetumai na police na duty point ya wasisi na so mienu nyina minim se wa we ya o demonstrate chiro mu na minim said obesi a chire no a atiefo Ghana man owiase no edie no ebehunu said ade ne ye entitie wasisi na so mienu enti said bibi fi na chi kura ba onte ene presi opia bonte a office anu a obi twam wo manimu office anu a wa address no a work wa yini cha atun ekam nti me fa say the total discipline no a crown no go no mo no so no ebe hu so representing president no wa yidi atokam na presi atare ne hihye ne rank ni nyina abobon obi wa kwa no asa atun din na yeden afri so enti saade we say no efri me bisa say efri he na de ne ebe ye no so no enti I suggest to say sampanyinfo no a ono wo pia oso fa ne bibia hwe egina hwehwe mu no ehwe se pia mi pie mi gina ho mo bi mi gina ho mo man mi gina ho bambo no yenko mu so fe nyenka nchiro wo se wo mu no saade no wo ma to fom wo ho o mu nsore ene da nchen a yenka nchiro wo se o mu nya orientation nsiesie afutuo ema principal bia na otwe ebia abosome miensa ebia bosome nsia bia no afie timi yemu mienu kra ma any regional command bia station bia me sense eno be de ebe ma bambo dwumadie no ebu ayede ebe ma security na wo kan afiri ho se wo cop services e wo aha Ghana hanya na ministries e wo hanya it's only soldier Ghana army enko na obenya saade ne se ade ne ni enso ama wo mu yede so nya hwe se ewe sipam wo mu ntare no there should be an inspection to that. The will see Nantia Bonting, the will see Dinkomo. Some many totally normal banding. And Tiabasa, there is a tearing up for indiscipline or impurity for Ghana Police Service. Na Adiba Quibim so can say, say you go so a year queer anymore. And your man na ye no 90s no, and yadia ne a bit me a coso. Into ye de yan saba. Ebi mo che say ase ensesa na aba no na Ghana for eye den ma yen say ye be adjust yen ho enu nti ne ehunu ne say ene na amafo abakura emu ade but yen nye ntum say eye ensesa na aba omo kire sa adwene no wonu omo ya adwen ensesa ba me ntani obi nya adwen asem efiri na num aba because there is a power behind voice sound when there is a sound that there is a power in it. Even from the creation, from Genesis about every created nature beyond, it was a voice. So when you admit it and now compromise it with any voices, you go wrong. What? When there is a change, there is upgrading. So what you say? Phone am use more iPhone and one and mimi who didn't can who and so be iPhone 4 and then more say G20 F20 Pro iPhone crowd Pro Max in Abu mu agugu ahoro ya babia no was senior na ho na eye papa so senior e wo ho meboa enti ade na sense saya ba police services no and saya no eba no enkoso. And the police me pejan inside the taxi driver say taxi driver and passengers say gumunya no taxi driver dey kaka je we 2 cities in oil or be mini aso adia nemo nko ugina no wahwem bibia nim wahwe no and taxi driver be the person kaka go to the DVRA say emra ma ho kwan na motorbike Emrama ho kan say obe tu ba bra ayinsho ba obe hu police officer nation and when there is an upgrade analysis and there is a change to a positive side not a negative and the other na obi ka say impunity about police ni you know and there sense san aba na binum say ye ni wo mu nya adwene enu nti na ama na ekoso no when there is an equal idea no there should be a positive idea and upgrading for certain objects. And one more Mokasa Sayaba, and Sayana, I buy it, and say, Nay, Papa, but in can't you can police, and then police process Ariama Ubia. No, another tailor, Honako, Wabra station on one, Yadema on one, and then you Yanka say, and send chin, you. Mrs. Sayana, be about Mamma Fatal, she munya, can bear, I can see
ɛsoso ɛne ayi enti nipa atena se ahun sɛ no ɛwɔ sɛ nipa yɛ hare na nipa yɛ hare a ɛwɔ sɛ yɛpam wataade na wahan mu no ɛkyekyerɛw ɛbɛyɛ wahwe hɔ minua enti there are some certain things a sɛ yɛ ɛsesa yɛ ɛba a yɛne wɔn bɛyɛ adwene no a ɛwɔ sɛ kɔ soro nyansasɛm sɛbi mprɛdua adeɛ no ɛda hɔ no nyansa ne adwempa yɛ dɛ ɛwɔ ho na bɛma wo ho kwa ma ho ayɛ hare ama adwuma no a wɔreyɛ no akɔ so enti sɛ obi ka sɛ sesaeɛ aba na aka sɛ sesaeɛ no can be negative and it goes at the security a basa that is an inefficient work at the field enti me nua sɛ wontimi nyɛ adwuma no ɛnkɔ so yie na nyɛ yi ne obi ka sɛ sesaeɛ aba na obi ne yɛnya obi ne security top ne nya adwena watin wɔ hɔ okay yɛra ma yɛna se bibia ni ɛbɛsan ba bia mu yɛmfa se da ma ɔma no ne atiefo ɛne onyankopɔn ɔna ma yɛnkɔ okay yɛda se paa okay nti yɛne ɔpani a wabene yɛba ne bambɔ nsɛm mu a wabene papapapa ne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no ne din Joseph Ɔheneba Ahen ɛne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no wei sɛ happy birthday nkɔmfama Kingsley Echo Danso happy birthday and confirm on sanso na or see a friend is saying Kwesi spirit hey Edio Adwa Adepa berries and so yes see your birthday into your show and Caleb yes lord so yes see your birthday so happy birthday and confirm on Adwa Yaboa na Debbie munyina ene mo birthday very tallest na mi ankasa ma sorry ba ewo enkran ama adubia uredu onso ene your birthday his will amwaku sweet onso so ene your birthday so happy birthday and confirm munyina is a very tall list ni wapa na abusuafo yebekɔ asujaman asujaman ho ne yewo kuro bia yesi ye frɛ no Pupunya na ɛhɔ no obi bɛka sɛ ɛyɛ dewo ɛhɔ ayɛ kitikiti pa ne nyinaa ne sɛ yɛnnuanom krɔbɔfo a wɔ hɔ kyerɛ sɛ nana a wɔwɔ hɔ no nso ɛde atoɔ manim sɛ ɔmonkom kurom na saa asɛm yi ɛndra ne hyɛ aseɛ ama yaboroboro so yɛka ho asɛm kakra yɛdi mu nkɔmmɔ kakra na ɛho nsɛm na san yɛ bibia wɔ hɔ nti yɛbɛhwɛ na yɛakɔ ahoma no so na yɛakɔ akɔtwetwe saa nkɔmmɔ no na abusuafoɔ wonim sɛ Ghana Cocoa Board nso de revelations bi ɔdae nneɛma bi adi a wagyegyegyegye nneɛma bi atum ɛne nsɛm bi a ɛkɔ so wɔ hɔ nom no ɛnɛ kura deɛ Ghana Cocoa Board kuro no ade abeto dwa sɛ galamsey asay almost 11.5 hectares of Ghana nsase cocoa farms 11.6 to 5 galamsey asay ni nyinaa nti yen cocoa a yɛde enim sɛ ɛno na yɛde kɔkɔtɔn ne nya foreign exchange kakra na yɛde aba ɛna yɛde galamsey de sɛ yen cocoa fui nti what is the future of Ghana yen cocoa no ɛno nso so yɛ ade a ɛho hia papa and truly speaking mama yɛ nada yɛn ho the fight against galamsey no yɛ dada yɛn ho me for now deɛ mehunu sɛ aban no wabrɛ because Ghana for na so ɔden nti aban no nso wabrɛ wagya mu udi agro nso ankrofo de bɛyɛ politics yɛ de bɛyɛ NDC MPP politics ɛde atfo abɛyɛ tia wo nti aban no agyae ɔmampani hyɛ aseɛ 2017 putting his presidency on the line blah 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 ankosi hwee abusua galamsey ntɔkwa no me say me ka kyerɛ wo pen ankosi hu emprempre ya me no ka say galamsey gusu ɛkɔ so den just said yon ka no korɛ the on ka no korɛ no ka kyerɛ say galamsey no ɛnkɔ so ɛkɔ so den ma me nkwa homa no so na me konkodi nkomo we emra sisi a yɛne honorable Thomas Ampem Nyako asuojaman emrahyɛ bedwani ɛno no honorable wote yɛnka Ahenkan FM so nie yamo akye amakɔ aba umpo mɔkɔdeɛ
Nyame adom me ho yɛ na mo nso ɛ. Nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ paa na wo manfoɔ nso ho te sɛn. Adom nara ho gyina ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Yɛyɛ ne nteɛ sɛ wo se sɛneɛ mpiriwanyi nsɛn ɛkɔ so wɔ wo mpɔtam hɔ no wo ankasa koraa wo ho adwiriw ɛde nti yɛmfa asotwie bi mfa mmra na ɛno no nkwadaa no a ɛnyenyem ne yɛatwe wɔn aso anaa ɔmo ne nkwadaa no ɛnyenyem ne yɛntwe wɔn aso. Meda ase. No kasa manya me mpɛtu aso nko ana mpiriwanyi nsɛn ɛkɔ so. Now you discuss the State of World Population Report 2022. Now, that report no show UNFPA and population year whatever say worldwide 121 million pregnancies are unwanted. There's a bro or pepe or heart near Junu Bako and Yama one pet insane. Now, Dodo na a teenage pregnancies. Now, Sawoba Sujamana, Mammy Trail and statistics are your it's 321 teenage pregnancies. Between the ages of 10 years and 19 years got pregnant. Ahasa Edunu Bako. In the year 2021. Now, South figure a report to the health facilities at West Sudan. Yenim say, hello? That's why honorable. Yenim say, young crop will be of our would you send to one hospital. And South 321 Ukraine will be less than the actual if we are to factor one specific health centers, we have no way of capturing them. And this is alarming. Now, the Mami Kokai say, as I see a share, a social say, in Ghana, Mrebu, and Sanama Ben, Soprano, the year 2020, in Ghana, Washa, one between 10 and 14 years, I would mean saying, 13,444 pregnancies for teenagers or children who are between the ages of 10 and 14. Ghana, Yamra Mutres says, Abiawa been me 16 years. Now, one in a da, what defile Abofrano. Sa Adene there, and Yasama, you see me in fear, and I also for the Timipanas and Oka, and I would be a penny Timipanas and Oka. A court in one is Timicasa Assemble. Now, a jailable offense. Now, in Ghana 2020, 13,444 children between the ages of 10 to 14 years got pregnant. How many men did we prosecute in this country? We are not punishing the men that are making the underage girls pregnant. That is why it is continuing. And the main proposal, the young man said, only Abofra only 16 years, and what defile Abofrano. As I say, yeah, I'm for some rano. I have to share Mama, one day Mofra, under 16 years, pregnant. We must go out looking for them. This is how you put up with Frebinium. No need 16 years. We should not just record it. We should have prosecutors in our hospitals. Hospitals, refer case to look to the police. Now, investigate. You have to check. We are only saying about will be less than 16 years. And prosecute too. And that's how they are. We were in 2020, that 13,444 pregnancies by girls under 16 years. At least, say 10,000 prosecutions, and now 2,000 need to be stressed. Out of this 13,000, you have prosecutions daily 2,000 men who make them pregnant. And that serves as a deterrent to others. Over America, what they Abofra only Qatar or some crowd who become the age and some ordinary in command.
If you say would be say would me the right age now and that send your no one or before so say oh yeah then wo man and I will go jail. I see. And we have those laws, but we are not implementing them. Okay. And see, what I'm calling for is for us to fish out the men that are making, are defiling our girls. Maybe I have 2 girls. My first born wedding 9 years. Second born is second year for 7 years. 2 girls are 9 years. When you your body once I make or you 13 and now 14. Next year maybe 10 years. As a very maybe no do you think I'll forgive that man? Not at all. Why should it happen to other children? Because that is the basis for my call. Oh, okay. It is not enough for us to have those laws. We should go out fishing for the men that are defiling the girls, pursue them and prosecute them. Every year, out of the number now, we should have close to that number in jail. Now, and whatever is different to many men who want to I see, but a bit more so, say, okay, fine, why be a watcher near come pa, name mum, yes, say, be uncle papa, and you trade. At the codia yet the root cause, no, and then I am fishing it out. Yen share some factors I contributed to yet this teenage pregnancy, you here, poor parenting, dear, and then I am my inco honumum, not say a coto just say, I could be onyandru nimfie so wanyinsan a anka ne maame ne papa ana wo mo ehwe no nanka ya twe mo aso omo kire saa adwene no omo nso no omo ya adwene won Lilia approach in the increase never happen. As I say, intensify sex education. Now, I'm first of all, now there may be advances on the person. I'm afraid to me even what to do, how to manage such a situation. Oh, if you know, and yet one straight justice and you approach in the area. I see all to prevent such things because I did a or mine. Oh, but after all this, having done all this, there may still be some people where the calcium. Oh, how they say, oh, yeah, you are. Or then the venture, say, or they are afraid to be a year. Overshare, I'm afraid I think that the age as one venture. If you over through, say, hey, I'm afraid only 16 years today. We never for every year. And yes, I'm afraid you send wow. You have evidence that would be able to only 16 years every year. A jailable offense. Oh, we don't have to sit down for them to be pregnant and family who say we must have demonstration of evidence of prostitution of these cases. So if you have to say, hey, only 16 in your baby, we have to jail. You'll be surprised that most people may not even know what I'm talking about. Oh, okay. In 16 years now, many years it's okay, and now the papa didn't say it is so the situation has been intensified, and we must have demonstrable evidence. I see. In just from the word go, no, I was saying to me a heavy solutions-oriented mindset and sample. I don't disagree with that. I agree. As I said, also. Now, the parents should be punished. You punish parents for the bad age. I know it is not possible. Well, but the sex education should go on. We don't have this law. I say, may parents now may upon your one punishing the parents. There is nothing like that. Oh, but okay. We have laws that say, or only 16 years better, no. As I said, we have that law. Okay. To be implemented. Okay. Honorable Wadaroma, ma sway a bit away from teenage pregnancies. I'm saying, maybe say what's here? What constituency no emu? Endra ebeto monting so manfo e wo pupunya. Ene akpeno. Omo kire se nana wo ho.
ɛso ɔmu ntum firi wɔn ti no ɔmo boa wɔn ho a ne mmeranteɛ no twetwe nkrantɛ ne keka ho sɛ mpanimfoɔ de besi a ɔmo de betwa wate saa asɛm yi Menya back na me ka say me drive me na so I me ko sam potable enti me o man fully be dim komo na if possible we na no so edin komo me say enti I wouldn't want to comment on it. And you say me fact we yeah and then me share o man for a war the kitty at the na any other important hobby for Konya Province area. Enti and so me consultation to know the afano ne ade no pempese obeka ho asem ansa okay nti endro akra ye ne wo mo dade machi awo ho ekasa Emmanuel Tete na o chese we nye the first issue aba edikan si ye ne no so wote ho asem Minia pa the guys at Bradley DC or Visa FPA ma ya limpany for Asia so ano na ente yenyan tutu ase nti se the pato mi tutu ta ni amanate na obia na atumbe so like I said, you know, I want to be guided and I don't want to talk much on this subject on air. Mene afano Asia na yeku pa ebetumi ya maybe later ebetumi ya dinkomo. Okay. Enti said wa kan ye betwen na mu wia na yaba wo ho nyame yadom a probably o chena na the following day na wadaroma woni atiefu ache. Okay. Yeah, that's a pa. Yane Honorable Thomas Nyako Ampim ono na oye emrahye bedwani ma omanfo ewo asuojaman abatwo empesuaso no no wo apuema ntem ha yi ama munima asuojaman no akosomo mpotem ho ni nyina ne fa bie no ni nyina ye ne de ade ko atimpoku atimpoku ho nyina hyenase ni nyina ka asuojaman ho wo honom a honom na Honorable Eddie Nemra Shebedwani no ewo nti eno so ho asem no 30 minutes after 9 live on Ahenkan 93.3 FM abusia mene wo ba beche galamsey enkomo kakra me wi ade mama akwan no abamu bi ai galamsey issue no sa ayepinso enya asem ketwa but mimi issue nyina ne say we should be truthful to ourselves yenka no kra nkyere yen ho yenka no kra emfa enkyere yen ho so simple edi enti na meka se yenka no kra emfa nkyere yen ho enra we say nani 2 days or so whether ye nani 2 days we say ye den waka enti no ye be refer no customer for the makoko board eye owura Steven Fifi Buafo oji tumu o radio so say board of directors a omo cocoa board ho 2017 illegally omo kire say omo create ye esan etua some inconvenience and oversight allowance bi ne brofo no chocho ne bebre ono ankasa na ji tumu enya na me kan hye na no e di ye cocoa no galamsey ye gusu a ekoso ya ye dada ye ho say ye ku galamsey no galamsey koko nsase a yesi se wunya bibi mo wase a yense nya mo ne krono no onwasan di galamsey no ase koko nsase be say 11.5 hectares of cocoa farms omo ase no 11.5 hectares of cocoa farms no di galamsey ase no o kan galamsey asem sesi ya enkrofo bi wan kan yi o meka se ebia o tan adwuma no ye ntan adwuma no na ne tie nie efema gudie tuo no ye den ya Ghana ha Nyankopon de minerals saa no o de adom yen ene wadom yen efema gudie no so de o ye den ya ye betu because e was asena se a emfa so obi amfa mre obi a enti tu a ne wo se yetu na mom
sɛ wɔ se yɛtu a ɛkwan bɛn na wɔ se yɛfa so tu no ɛwɔ sɛ yɛ kwan a Ghana mmara agyi tum enti so yɛ wadwene sɛ wobɛbu Ghana mmara ne kom na wɔn kwasa wo pɛ sɛ menkum nya nti ensu a Ghana foɔ nom no wode machine bɛkɔte asi so na wode ni to na wasɛ nsuo no na wo nko a wadidi ame sɛ tam ɛno na Ghana mmara etia enti wabra mampani Akufo Addo ba ya oba bɛka sɛ wa declare ntɔkwa de afa galamsey ho na galamsey no ɔbɛhwɛ sɛ yɛbɛko de atia no yɛmu bebre ani gye ana yɛbɔ yɛn nsɛm de ma no ɔno akasa kra kan sɛ impo Ghana fo beto aba tia no 2020 because of say ɔbɛ fight against galamsey a ɔde presidency no ɛbɛto so yɛntuntia no na galamsey no yɛntimi ɛnkuntia ɔmampani kan ni sei no wanka ne saa keke o ɔkyerɛ yɛn akwankyerɛ ne nneɛma ahodoɔ bi a ɔmo yɛ a ɛbɛboa ɔma fight against galamsey no ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔmo de ɔfrɛ ne sɛn operations ahodoɔ bebree de bɛhyehyɛ so nti operations no deɛ wate bebree operation asemasi operation ɔbɛnten operation hwan ɛna ɔmo de ba yɛ kiri ne nyame adom yɛ kriti operations no a ɛna fair show ɔmo bɛyɛ action baako mmienu bie nkɔfo dwane yɛ jeje nkrɔfoɔ excavators nkra bɛpem na yɛ se anya ataban ayere afiri Ghana ha obi akra nka ho asɛm biem because Ghana de yesuba no asɛm ne ba na obi abɛka bi edi na anu di nansa ɛno ano no ne obi apiapia de akɔhyɛ mpaase yɛnka ho asɛm biem entimi no ka sɛ galamsey sɛ yɛgya ho asɛm ka nanso so abusuafo edi enya yanhwe ye nano na Ghana Water Company bɛka kyerɛ yɛn sɛ yanhwe yi a ɛbrɛ bi bɛduru ama yɛbɛkra nsuo de afiri amanɔne ɛde aba Ghana enti galamsey ɛkɔ so wɔ Ghana no ɛho mfoni na yi mu ade ɛde ato social media no so de ama no enti join yɛn ɛwɔ Facebook no so ana YouTube hɔ Ghana nsuo Ghana dwapadeɛ when you look at the situation no a one way ye na wanya abotra wo bɛkasa moano apa ɛna nkrofo bi ɛpɛsɛ bi nkuminya o na meme de sɛ yɛ ka galamsey asɛm a nea ɔkɔ yɛ kwedi no ɛyɛ me na asɛm ɛnhame because ɔno ɔtiri baabi oni sika wɔde kɔgye asase akɔyɛ concession oni sika wɔde kɔgye concession ɛyɛ sikafoɔ no ɛwɔ Ghana ha no wɔn ɛna wɔn kɔgye license no ne ya mom concession no wɔn di tu galamsey no galamsey koso wɔ Ghana ha yi enye hiafoɔ no na etu o ɛyɛ sikafoɔ no ɛyɛ politicians no NDC MPP foɔ no ɛyɛ wɔn a na wɔn tu because meti ya misika nso concession NDC yɛsi yɛ egu galamsey a ɛyɛ saa sikafoɔ no otumfo asɛm ɔkan am sɛm wura fi otumfo se moya mo se mo ko atia galamsey nanso galamsey mo sie se mo ko atia no mo na mutu. He was right by saying that because Kobike wa he onu ni sika dura yin ode koje concession akotu galamsey oni sa sika no but ye de betra radio ni TV so ni akekare anim de amanya mesom pa asa ye ko atia galamsey a meanwhile the real people are behind the fight no behind the terrible act no a ye ko atia no wo ho asikafo no wo ho hyehye dem memetia mi sika beso excavator enso enti adenti ni sa asikafo no a wo hyehye akira wo mutu amanyofo no hyehye akira wo mutu no ade na mpanimfo mfram no nkasa cocoa bodo almost 11.5 hectares of cocoa farms 11.5 hectares cocoa farms o cocoa nsase cocoa fuo ene yedi tu galamsey na mibisa se galamsey na himfo na etuo asikafo no a emeye omote atete yi mu a wo kwedi no wo ye no omo sika se ye bra se asikafo no yesere mu nkoje bie mu a ono kwedi ni no okwahe onko ba bia
enti yɛsrɛ mpanimfoɔ the fight against galamsey no atɔ nsuo mu nyintum sɛ ɛyɛ mo ankasa mo nkurɔfoɔ mo a mo ho amanyɔfoɔ no NDC MPP foɔ no mo a na mo hyehyɛ akyire na mo tu galamsey no ɛne ti sɛ yɛ pɛ sɛ yɛ tu galamsey no so sadeɛ a mo mfrɛ mo ho na mo nkasa nkyerɛ mo ho ɛwɔ sɛ mo yɛ den mo frɛ mo a mo ho na mo kasa kyerɛ mo a mo ho sɛ abusua baabi a yɛde Ghana ensase Ghana ensuo ne de fa no yɛanhwɛ ni yɛ adaakye Ghana Water Company ɛkan yɛ sɛ yɛbɛkra nsuo afiri amanɔne na sɛ yɛtena Ghana ha na yɛakra nsuo de afiri amanɔne aba abɛnom a na kyerɛ sɛ yɛamoa yɛn ho na yɛamoa yɛn ho abusua obi a bɛka kyerɛ sɛ galamsey agyae wɔ Ghana no ɔnsuro nyame na ɔnkɔ heaven ɔbɛkɔ buru nsɛm gyem sɛ ne kɛti ha ma ɔkaeɛ no kwamanseɛ last month na me nenam takwa abusua wurawura takwa baabi a kaa ne deɛ kɔfa ɔdeɛ kɔfa wasa kuropɔn pɔtam hɔ no mo na wonam wasa kuropɔn hɔ abusuafoɔ na wohwɛ sɛ ne galamsey ɛkɔ so a oyam bɛhyew amanseɛ district hɔ no na wohwɛ sɛ ne galamsey ɛkɔ so a oyam bɛhyew yɛkye ababaawa aisa hwan hwan asha hwan yɛkye no ne yɛde ne kɔɔ China asɛm a minister mu abɛka kyerɛ Ghana foɔ ne sɛ ɔno no deɛ yɛamfa na anka yɛne China foɔ ayɔnkofa ne bɛyɛ deɛ yɛkɔpɛ bosi a yɛnya ne ɛno nso ɔmkeka no toro kaa ɛna ɔmu gyaeɛ enti me deɛ ne meka kɔsie nyinaa ne sɛ galamsey no a ɛkɔ soɔ mpanimfoɔ bɛka kyerɛ sɛ ɔmo atɔ ɛyɛ river patrols bi na boat ne sa camera na drones ɔmo so matoto drones Ghana ha yi awo ɛna ɔmo bɛkeka saa aborɔfo no kyerɛ yɛn ɔmo so mato drones ɔmo san bɛtɔ boat bi sɛ no nso mo bɛka yi a ɔmo so ɔmo bɛtɔ boat a saa boat no ɛno nso so ɔmo de bɛkɔ ako ɛna ano yɛ bisa minister deputy minister George Mirekudu kase saa boat no a mo yɛ sɛ mo tɔ de akɔ galamsey no ɛho asɛm te sɛ wɔ sɛ o boat no de yɛatɔ afei na ɔmo de bɛyɛ adwuma no yɛbɛtire ni wɔ mo enti yɛte Ghana ha no mo ɛna yɛtwa yɛn ho ntorɔ yɛdaadaa yɛn ho sɛ the fight against galamsey yɛde so nkonim but yɛndi so nkonim MPs ministers asikafo ɛwɔ Ghana ha da so hyehyɛ kyire both MPP NDC no ɔmo da so hyehyɛ kyire enti chi amo che ɔmo ɛyɛ kweri ne deɛ ɔmo no mo chi ɔmo kwa the main architects no ɔmo wɔ hɔ asikafoɔ no ɔmo sɛn saase no sɛ nso no ɔmo wɔ hɔ nka yɛyi enti me ba wo ebetimi ayɛ possible sɛ me maba mesimi betu galamsey ne maba aboabo me ba aboabo a na me yankasa me de me pew na makwa akɔ hyɛ asase bi so wɔ aboabo na me tu galamsey a aboabo hene nim ɛho hwɛ aboabo mpanimfoɔ nim ho hwɛ na me tu. Is it possible? It is not possible. But what bisa wo say enhemfo do say no mo so ya che wo mo. Enti boys ne girls no a eya na makɔ cheche omre de omo no mo che wo mo kwa. Mo soro ntokwa no. Entokwa ne kon kese ne say asikafo no a munim wom. Munim wom no. Omo mu na mo nkonko kyere wo mo na mo nti wo mo ntena se nka bibi nkyere wo mo. Anya boys na omo kwa kodi omo pa no. Anya boys no. Inti galamsey ntokwa ne de mum yanyi ntumi afeli poto e wo so mampani gi tum say one of eniema ni bi o hyase a wa feli atonsuo poto eye galamsey amanyofo na amoa because eduru ba bi ne NDC fo enso so de ye politics amanyofo na amoa amoa the fight. Deputy minister say omo bae na omo anye ne omo ye na nka sei enka Ghana nsuo nyina sei omo say but for omo intervention enka all the river bodies no enka sabri ameno ka sei enka dry up me da bibisa mo ye say mo beto drone mo ye say mo beto boat mo ye say mo to asomasi mo to bentin eno ho asema kosi sen. Ghana, we should be serious for once. Maka kire mo say adwuma ye ni nyina ye nyem fa ma ye ho ye de ama daache nchirima
sɛnea Kwame Nkrumah mo ba ya mo be ye ya mo di agya hɔ ama yɛn ne yɛn abɛɛ sɛ no Kwame Nkrumah amo abrɛ so ɔmo nso sɔ Ghana nsase mu na ɔmo posa ne sɛ yi a wabisa wo ho da sɛnti nka yɛn so nka ebeduru yɛ so ana. We should be generational thinkers for once. Into the fight against corruption, a friend is saying, Galamsey ni atonsuom. Atonsuom say true. Amampani ankasa kra ne nsa agye ne nsam because okunwe ni okun kese. Nanka wo hia NDC ni MPP. Nanso so koye oli MPP pere no omokun. E no musu jade hye omunsa. Aisha Hwan ene. Aisha Hwan Ghana nsase pa baba we ase no. Ono Aisha Hwan China ni no. Yesisi yesizi ne machine a ono to be simu pam koma minister warning. Se wo nim ni wan release ne machine ama no a. Nampa ya release machine e de ama no. Ye wurawura mu a ye che no ene ese ye mfa ne nkoni kurom ne ye de ne koye. Asem na eno ano no esi hɔ a. Na ye boy ye ho aboro saa. Eye ye se ye nya obo ba wo ho. Ene pure water ba ko ye to ne sen. Ye to pure water ba ko sen. Ene me so da ye ene no. Ene me so da ne to pure water ba ko sei no 50 pesos. Market everywhere. Enye prophecy. Enye nkom hye na me hye. But me say tro fa sign down ho. Me so da ye ene na pure water ba ko pani wato ano a wo no no. Na ye ton 50 pesos. Ye ton 50 pesos. We bisa ho. Nti uye sure pa say kane no ananka ye kwa afuo mu a utumi de wonsa kwohwe nsuo a etene na wanom no senka eda so wo ho no mo ena. Anka pure water beto tomu a ene omoton ba ko 30 pesos. Me se me so da ye ene ade e chinne no. Ne ye to pure water ba ko 50 pesos. Eno kura ne mam ye se ne ma be ka Galamsey ho asem. Ne aka ye ho. Because a bad din be nwanwa say ye wo Ghana ha na pure water ba ko. Ye ba beto ni 50 pesos. Na ba bia di ani a kire no so de ye den ye be ko ho. Ye di agro kra beto pure water ba ko 1 cedi. Because we are not serious. Ye serious as a nation no. Agro ye ni so. Na me I've said it. Say ye nya a Ghanaian president. Omo aba ni nyina ya amanyuku president for. Omo aba ni nyina NDC president, MPP president. But say Ghana president pa ye nya bi. Eradi hunu ye mobo. Ma me ma kwa na brem na me sorry so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pacho di no be akose free. Good morning. Aboba. Begwan ye. Yeah, morning Aboba. Yenti we. Aboba we only have my taxi driver Begwan. Ayo, yenti o boss. Aboba na no pay there. Thank you bibia o sa me to be chira go sa because if you try pa. Aboba, ejin na kasa o bona kasa Aboba em say ana so sheki kakra. Anya say bia sa do sheki so training ban. Ma Aboba, ye wo ha ana frempon abo atin. Ma bodin evidence wo Aboba. I no ye friend saying eye tema wuntumi mu. Ene John Buedu converting Aboba me no mi ene ye wo sky betumi akota sa so ya conversion na. Wo na mo so mo ku guarantee fight. No Aboba na excavator eye ekowawusi excavator makoma akọ 500 ye gege ye excavator sabe ya fa mo aka ato na ye twio. Eye ben loader ana fa excavator. Na excavator 500 etumi ayire from Ghana. O man peniti ha on kan ho asem Aboba. Office ni pa afro so ensan so nkonkoto ensase ni bi no mo nya Galamsey ana. Ni Galamsey ni gold da ha ko Aboba ya dia mehu. But won't me the good e de betre with TV so obi a hwe bi o wuska. Gold ye nya wosoro. See nya wosoro ye nya wasafe oba ne se otunsa okonya sa gold no. These are Ahenkan and hypocrisy. Ewo abemu mpenifuo mu. Aboba de bia meka so ma petro mo se no mo anka Aboba te se dia wo kan. Obe ka. Penifo na wo man mu na gasa nya wa dwen so mo pese o man na gasa siye. Eto bo wan pay e be bo ne se me de kan kwanka ni a wi asekwa ense na yenko.
because when you get a baby, I make a focus on I'm a bunko to Japan and just on sign. People many better, but someone when this is so bad, the other two Fiakas, and I do, but my baby will go and mean. So I didn't say, but for the promoting, Dodo. Okay. Over young Chinny and Chinny. Let that see that I'm serious and I can't. Over the now can permit them. Okay. Because yes, I think 10%. And they say, maybe do 40. They say, I can't almost 10% because so many 10% now. When you have 10% amount. No, audience is not over you understand. I mean, yeah, that's Yamisha on super. Me pacho Udini baby akase free. Kafra nwa. Makye. Majo so. That's ni kama Saudi. Ni I encourage my phone na Yamisha bia. Na me koma sam so a dia begun aka no. Mo mpanifo na mo ye NDC MPP mpanifo no. Mo si yetu galam sa se mo sumu tu hwe ke jemfo a we full national woman organizer o too good si oba em say na nanom na abeka ate ahoma no because nka asem nka mesum bebisa wo no me pa cho din any baby akase free. Hello mami ebi yes wada roma pombo ko de pombo ko no pe na ene general secretary ya so oba ha wo beba bi Oba down. Wọ́n so ọba abo. Okay, yes we have any more ha. Yate. Nti ewu Yo, mama ma omo eni adwuma. Emi chetie fo nyina no pe. NDC for mama chia mu nyina no pe. Eni deputy woman organizer I was Eastern region. Honorable Tina chia opa, eni honorable Alhaji Isa. NDC zongo kokos. Ono so gina na so edu ho amunhye na nyanyama ye. Yo. Me ko masam so wakasa. Na momi bisa se sani awo kata ye won sencho for Ghana ha de ena parliament won me say mrahye begafo na meboa eni ni yantu parliament mu ni ehu se abato na yeto no faso bi eni so ye say mrahye begafo enioma nkoyi a mo fo mu nansi fam na mo nkasa sia na koya politics o ensencho for se o mu gina finfin na o mo ka no ne yakwa ye de wakwa akoto board so obeden waka no kre wahu hwehwe mu o ma ya fie broche di aba wahu ye koso nsu asem ya wo kan enye papa ya na eba beka se me ba na galamse wa ba be hwemu kina no na o mampani jonda mani mama so oba obegunu no nguni ne otena kan ho eno no ane nkofo nso so o mu ye galamse ni dia pesika dia akoye politics abato ebedua o mu nkofo nso na etu friend say godi yensa nko enhwe ahemfo enya ahemfo na ehwe nsase. It is all your hand, so one as a WhatsApp, ensure that one as a wound your family, someone starts. I want to be in Cameroon. What can one want to say we are MPP and to almost say no. Yet they are trying to force your chrome. Almost your machine, a best issue as the issue. Almost can't say. Share a friend saying, oh, you know, you will make a crabby. I walk up or share a wooden saw pack a credit. Now, a year, I want to say, yeah, it's any panel, you're better now to know. None you want to come out. Only amanyo former year back when MPP for no measure bono. I hear back who say and something, no more die on no and now be a quetia. I are all the now all action up to money bank to 1 million a year one could be biao. No one man penny for you depend query scanning a jar of nominal no more. What's more than your year? And no, what's a layer a broker any system. Why are quite also district na kwaya sanchu shobine mame ahemfo atafe a mo de go mroni koko ni emme ni etu banchi ila ni etu egu ni e de ama robbers mo edue nnua ni e de ama wo mo eya de papa enne ebia me say yete wono ma ye nwe bro e wo system ni mu no amammu fu kankan a mo ka no kore mo beje o man ga na tetia pansam no na mo amata to go do say yensio na o san ba out be ka say na titi ni ye ana ekoyi enko hwe. Okay mami ebi yeda se bebre we ba cho udili obi akase free afternoon baba Makye. Yes sir we do am make na 3 minutes asenefo nyina nim Ahenkan 93.3 Kafra ene Ghana hodo Kafra yenti o we de nka kase ma mentia atmasene obibiala yitu ni ayekofo na mentia ene asorefo ayade na omo nani ajo ho pa asora wa sene kudo wo nya kom wa bua prepe kuro wo ayade ya menhire omo koso nya ne sa yeto omo ati yo we da me come asem si
me bo abaso ana ka se bia to makoma so ba mi phone la no wo se obi a ya wo ni to MPP go na this ni ya pass abama no wo ya this ni za na MPP ni ya pass abama no era za na ka me ni di ho pa na the American say embenifo no ama ya to mo atia e se ye kwere kobone ya beka ya nkase ti won be ya ibone edu o ma no omu hwe omu ni ye e se no ma agin semu e dia no MB for penifo mo ka santre penifo na wosoro no wa sere se wi se no ma anye ye e dia no masa omu tie obi antie asenifo ni na kasa no me patre se o ma no ye se be bia kono e kobona no wose ade ne tutu no mam nwura de de body de se ade no ade wa me ade bi amia won mo ba me mo gbe ya ni akasi ato ba nu ehun anu so ade aso no omo shiro mo ba ni ye ye da se nyame enka wo pia ho kafra obetimi asan ababiem ba jodi be ka se free hello yes sir Makye majo so me ka sa fi so ya fe me olege yentie we dia o ma ne ko ne dia ye nyina ya to aba ne bi o dia ko ne dia nya kula o nye ade adro ya ko pa ya kadro ba ko ya se ya de bedomo eno ko to dro 500 ade muna miyansa ko ahuma ba ko a 1 million mucha 500 be de atodro dia ye emo no I see aja enti mun sana mun kan ho asama ye sukuni ya ko bi kue ya ne kakra de se ye ni ema ade na empeni follow me ye sa mo so la mo mo foto ke do Debbie e ba jodi be ka se free oboba yes sir na me bo ma se ne to fana na me ka se se mi su na ka se enye boni so oni na mi pese me ka se on anwani wanti empefo no asi yenyo muhwio hwe minia no yikruma wanti memu wa miensa enan unu fi ede amom dunsia ba ko fo bia fi dunsia 16 years so kolikoli o mkobo sebe enya kronu kolikoli ya daily no 16 years ojan mere ne ma o no so esun penfo mu na mutu ede ne ye yo mo hwe enya na mi pese mi kansi so a na o se ankanso ba we samasimbia yati wa kwa abade a obi nso emre bi wa mo no nso agina so ache ya semo me ba to unsu di no bi akase free hello wada romadi no bi akase free nana mo ni akwabe ebo ani nkase frasen me pa cho yenti o eja ye boss bo a ye ewiase ni panyi na ye mfa so bo no emoye ho ene sei sabi osikani ni na enya ni sika ene won de wo ato excavators ni to gold na me ma mfa me ho ankwese na se ankoye bia ensi obesei sabi wono obetimenya sika ato nsupa anu na me ne won su mienu ye benya sika no ye mfa so bo no emoye nyina ye ho okay na one thing so me sakafa sa enduro a ne bo ayedin no se Ghana ye yankasa se senior president bia ko ne kan se ye was short memory yen kan nyoma chemicals ye de bobo yen saasi say nyoma enti den empanifo ni betima ya ebetima free system na waso mane boye den ne boye den ame menya sika kwakoto bisia ebia wonsu nya sika no okay enti bia memma ye mfaso bo mo bia ye mfaso bo ne moye ya ye ho yati yeah that's bye me ba cho ona witwa to odin bia akase free MP3 nyame adom na nso enye izo me ho pa kafra sisi ya de say ye de radi ase
ano pe wa ka so nyame nshira wa nshira ye funu ade oberi ya oh nyame meti akare se sabe dagara mti nsam obo to so be ka o nisu be ti aka wa ye ni ku obo fa wa ya yeah because mpeni foro me o so mo ngin timemufo no akirima no hu omo won kasa agi omo yefunu ye ti ame ka sa o se kwa me nkroma o se ni time no o si factory bi a so omo timi de yanda ne fango ni ade e betu abo o manga na na obo me bo no kre we de ni se ni nyina aka wule ni nyina wo wule mu ena mo party galamsi sa town den town na we kwa me nkroma town o nti so bi ko tu galamsi ana jeje town nti se galamsi bi ko so ni ade isi empelifoi jama wuntu mu onye bi ni penipa okumazi ha excavators would me excavators da me ma konta ye that money bi na ma konta ye me so sta me di na kino that money bi na no ye go that money jama wuntu mu o se enne wudu kumasi ne a apart from jama wuntu mu ni China po bi ena omo ye that money apart from that wuntu ye na me ba o ni aminim se chema wontumi wo license a wotimi di 2 gold o apart from eno no wonim bibi foforo bi on boy o ka se o ba be 2 galamsi ase no mining through na eden etia yi sa na all kan na se bi wo ba be yo nso yi a na so obi o what kenti what one man license I don't know anya we no go to on go to have you 2 goat awa afuna so anu anya story bi no say no okay education kakra say ye man license dia akwankyere wo ho ye kire ne say de obeye no nti omudi no so na omudi atu boy etu jiri say akwankyere wo de man na anu na omudi ye juma ka we jeri say nsu wo Ghana he omo say the 6 months o me nsu ni atinka nsu ni adani process okay, MP ma yate. Okay. MP yeah say bebre. It's we got to the same pen. I just say, Ebrena, so yes, sorry, so I come with media who do I can so so dear mama. I said, I'm Comodia and Kai Kwame Yaboa, being the executive producer for the show. I dream Pahini Kofi Mengsan, your lead producer, ably assisted. Aya Kobe K, Kwame Asante in charge of socials. Salome, Eddie Free, Abo, Odan Pentecost, and what they buy, Salu Yahunu Yamin Shrao. When you say, hey, Galam say, aka Galam Tula. Mokasao. Yam fast dan koma mo amu freye, mo amu tie, mo amu testing messages de buy. Mo anka mo pese mo frebe mu nanso mo ntumi mo nyina nyame wo nhira mo onka mo ho nyankopon yadma wo chene bese na hia ofre me obo ba ofori amanfo the commander general ensuro jaba kwa yaka me pa cho bebre ne ekoyi ebo yaba so de ankoyi atwa adwinsi so tiase nipa na efom nipa ena ediche ya woni da se chena na sakura man atena se wagu oba odish hey as the people are saying judin o o be man crofat yan mu ne o enti wo di say ya da be kan news no mo fe ba kope o da bi we di ofri ha kope cheche eche oh no se mani nton number come 55 so you know come be ma to aso e anopa no ndu about minute miensa adeshima mamu ni na twoma makwa ababiem eba Ahenkan 93.3 FM so. And small brother to a we are prem to be any empo and men no siakan kasemu bi and ya bobon tofa edba besum me din de kwaku and nin kusi
buadum emranim ni obribwan aka ni pain say ane court batan Supreme Court wo mu susuom de betu dwa say ne speaker abede chefo no wo mu entumi ntoba ne wo mu susue biom de betu so say afide wo betumi atoba no eno no wure che say no kre hemfum so bia ne ontie nya wo mu kane mrahye abankra tipeni de ma omanfo wo ejuso abeto mpeso so aka ni pense free SHS aso ni vaso bia enu ntaba ne hwe anya hu bibi eso jama mrahye bejani so afre say yen twen kwada wo monyem twotwo wo ne masiri no yen pa bibi mfa ntwe wo maso say awofo say wo manka so ekwan bia ye betwo maso be ye no yen twe wo maso na bibia enye din intellectual property expert wo mo de aba betu dwa so wo mo sra ban pass aban oma nani nko bayira ye kra free omamu kwa ma no ne ekoton no oso oma nani nko pa mrahye bejani de mo manfo wo ejuso abeto mpeso so aka ni penso se dako obon pa say amanyoko bi beko opposition na emmom obeko mrahye bejefie no na sa amanyoko na wo opposition no wo mguta dom kese ewo sa mrahye bejefie onum kebe ne de pa NPP amanyoko ni twetwefo panyini aka ni penso owura John Dramani Mahama ogu abananimase papa ena Ashanti Regional organizer so ababekata so say enmguase no dugu Ghana for no enye na onhwe no nyai wo de ho nsem aba ye be tiechemu aka ni pi ewo awia premtobra kan kase mu aka nefu amakoma 4 days na e-levy ebi frasie adidwuma Ahenkan news ya tesi montene Ghana phobia kodi nkomo omanfo acho wo madwen se wo mo gina wa tu ana mo bonigala we yedi mu nsem eba no kra no owura Alote Jacob edi atudwa se endi samanyoko no wo mo se nnwoma wodro bebre titu ni eba ne se agagefo dwumade na o se wo mo se no enti wo mo hwe na wo mo totom nnwoma yi yedi ho nne eni na ba besom mo eha enam de ensem adro a empo awia na nwure yi obete ewo ye kase awdum no AC meko na kwabena costi adwuma Ghana Kuafue Adama West Africa adwuma o Adama